who so buy your imba the only bibia who dem a sinaponko for we are from London with but so be serisa ebi pa na baby otino no nya bi enye waduane na mama na yakase o ahoto ti ubema sa ba na obeba na obema na ahoto say my mistake first one me say second one bio mistake be yes one say oba bia ususo waso no mu wo mo na gina why no fine but who ne character bia odia ekwan a wo page no wo page no too much oba baboro so na we so oba no enya me na me page no obi na ebe page na mama edi na esi so enya say okono wasa ba okọ forever ultimasi oba forever nya say o mu bejai yo ku pe obi a woni no bebo abra obebo abre wa nso bebo akokora o mi dem say bia mekwaja no mba de say be makwaja mu da bia o da bi mema nkwaja ye o be makwaja mu da bia mo be kwa na firi mu ni ama nkwaja ye ma me efiri usuban ah yes oba firi awali asi o ewuo no tam minim oba kwanta be efiri usuban won kwanta be efiri usuban enti kokwa na tuntum o me kokwa de me kofa me tuntum menye problem enti upe tuntum pe chocolate color na tuntum upe chocolate anase tuntum tenti ana tietia mo ye tietia bebe me ya tenti ombra na me ne ya size ti upe de owa okay ti upe de oya ne color no chocolate onye tuntum onye ko man fa kala nyasam wo de kala obi dabi I was say yehunu papa o ka fa kokko bra media and say me na ma black and white kan black and white on say fita and black no na e shine onem to krompa obi abehu nti obede anu menya problem wo wo de manenya dark kakra ma me okay tuntum okay e na ope ho ne ho wo mpa de oso e sa wo ma na aduane de a obi ahunu nti e ho ne ho oye kase ayeso wo hwe ne yi back axing no so there no problem with back axing ho back axing no problem ne say say Marcus I we program it here wo so why say me ankasa me ba me de I say ya na da me ya no back axing wo say back axle so aya okutaka once absorbers e wiki a na atofom uto amine mu kra empeja absorber no wiki too much enye eto no enti upe absorb me wiki too much upe to eden ana de emre o de emre de no nia me pe but me yes flat sandboard ni there bi umpe to flat there be the sandboard ni there atena nkwa no aka cha me say me fo no nkwa ye there konko obanunu me ndo say cancer ba ekukuku mo ntimi enti upe natural one ne to na bobo da back axle na bobo da eto amene mu kra be sole enti upe to akese mfa pilo nkojoso na akoya asam tu pa akase de be ya to akase wo de nyamina na drima no ne natural to ense na so bi akua de natural to akua te esi ono onye hwe ye to natural esoso dada so te ase enti upe de esoso ye natural so odi asambo gen na odi amina asam na odi bano okuto ya na anu aye dedede na odi bano we no aye dede say debi o ewia so obi an wo de wopo so ti ase enti no kokko fa flat ya wo de won sato so na bobon kasa so ompe enti e bia wo pe eto no de aye nkuruwa ya woto nkuruwa wo mo ya ma me fo mu wo fufu a won say be ma de no bon si etwa ne nkuruwa na lai bi dem isa ye gu mu kwan ya na de nkuruwa ba ko bi ato mfinfin ho enti wo pe no sa mienu nkuruwa sa mienu ti se akua de ni bi mienu akase wo pe to na bi me peto minti ato na do na be to me open back azo back azo kese me wo bi o mi fie da bi o enye de bi o fie wo de eno ma me ya describe o ma me tell to ni secret mo me enu wo mi fie sese amo nyini sese no eto enam ento no eye free dompenu megu esra no so nti onante kakra bia no pe bebi agina enti sese de he na ape wo ko fa tu beberbi a obedwodwo a ebe ye Africa se no na egu no ties so enti wo pe ho na ho nti ni na be ye dududu ontumi mpagya ne nan ntumi we ni nti
nti wo pɛ hɔ ne hɔ wo pɛ hɔ ne hɔ okay ope hɔ ne hɔ minti me pacho mo am ema na mo send messages eba no se mo ye interested no me pacho mo ntie ne yie ope hɔ ne hɔ ɛna ɔmpɛ kokɔ like as a chocolate color me pacho tie ne yie ɛfa ɛma me pa no for only for there no problem wo ho akola na sa o ye den akola ba no meja ma o pese no for ne ye bibia o de so ala na pa ma ne fo nso hye kuto na fa twitwi akasi ana ketwa o sa akasi o sa ketwa no problem eno nyina eno de se kesi o sa ketwa no de wini how me ni how atofom krampa mama na and was so eguso awutie no Akoma FM was moda yakoma so no kwasem moda yakoma so papa enti abrebia no yehwe se ye besom sompa madawroma bomodia sabre ka kire wonua na onua enka kire wonua sa akoma mu nsam dwumadi braso eno nti obia enten aso na ne ohwe TV nso momodia na onfanto onua TV sanso ena se phone ene krawa modie eye Facebook Akoma 87.9 FM sameka sai Beluchi nani abrepa no wote ho ena obo modia se wana womo ebehwe no wo Facebook no womo so ebetumi enya hwe ne kan YouTube Akoma 879 me pa cho YouTube no madawro ma mo subscribe ye no mon subscribe ye page no ma ye viewers mo YouTube no mon subscribe page no emaye na wemia notification bell no so so you get notified no share ama for so to me enya bi a share sa pepepe so na Facebook no mo ma ye more likes na fe mon share your programs no emfa emaye baby awo bia no sabre brena so Marcos matredwem na nakua koko ewa ha evangelist Samuel Mensa sanso ena an ewa ha Ishmael eboye chidom ene adontene na Big Love Radio ewa Spain sanso na Depa Information Center Kutwa Fetia OPD Radio GH ewa UK ena Asopa Online Radio Otaibo Radio Modern Ghana wonum asoyasene Nikki Pizza Fan Club UK NGH Nikki Pizza make us say yes sister Nikita and your papa Mr. Siema Pizarro in your bema precope Nikki Pizza Fan Club Kumase and after UK omonsubo ye chidom and a Ghana Association ya one headquarters ewa Mantova Viadana Italy emenumu omonso ebo ye chidom ene adontene bibia aye kama Iron Boat at 32 ton security doso ewo kotwi ene brofo edu make say wono so abiemu di mu edempa nti sabre baabia wo bia no wonso kwaso say wo babiemu ede ama ye na eduru bre wo so kire wadwena wonso watumi akire wadwen papa enu nti ka ye ho na ye fa dwumadie emrew na ye sambre no ye sepre ko nam ye rene show ye beko na fe ye ne ye nua bema bi akodi enkomo awie na mum de meka akyewa ene se ye se aboso ba ene me japa ye na ba bi adwumfo obo no na che se eho num enya ne ye papa no kwasem enu nti no na yeguso na ye kai wo se eye Emmanuel Frimpong Manson Hole in Heart ne surgery no yeguso ensio na nso efomo ayet sika yie no ai se hunu munwe wo twa no ani eprunsio na nso so se ewo se yeboa na yeje nipa enkwa eno eye adea ehia ye kese pa se yebetumi age enkwa ni titru akraketwa na oyare yadewu a etise yie na enemeba me betrans ya no pay Hole in Heart no nko anwa disua ena mehwa na mekenkan eba wo so ade na de ba ubedi sen ubeye sen na mekenkan ni nyina na chese enye yade a eye yade a eda fom kra enu nti na yenkoso na yemoa yeba eye Emmanuel Frimpong na yenkoye ne surgery no odawroma ebia na wutwam ena wutie yen ubetimi de wode afa hase na wode aba yebejiwa wa atu ye studio hase na wabetena se na chese onso wode aba na yakeka boaboa no kakra
na fe ye de akoye ne a ewo se ye enu nti yeguso a eto nkra ya hwefo ne adofo ya mu achichiri ne benche ye MPTP ene mpatra pase ye ni damoso ye ni damonim unkoso na momo ye ye beba beka ho asem ansa na mamensan fa numbers no entudwa chiro ni nyina wo freeway na we ya busy a una wo di atway so 0599 0599-305-202 0599-305-202 and 0245-301462 0245-301462 and 0599-814-926 0599-814-926 me sense subiem 0599-305-202 0599-305-202 and 0245-301462 0245-301462 and 0599-814-926 0599-814-926 edi yameba eye Mary Akosua Ade yebeba subiem na yenko ene ye case no eso na yewia yaba yeba frempon no eso yebekọ so a yebeto so a kopim se yebenya 1.2 no na ansana yebo atọ yem sanse wode won sato abrewa aduane mu ase de tie bia no ubedi na wukum won so a na wetwa ne tipre ko yekọ ne ane anua bemen enkodi enkomo bemena yemu akwaba na what to say yankopo andumbo bibia boko iba chan boko nya boko sa enya boko sa wa hunu aha sa na bewunu se kusie pie free ne bom wawia no na enwusie bi a yade apunu no ewo bonu mu no na che se enya sam keto ogene ho anye ti ubehu ane hon na wapie na fe ya den se kan ne masa no cheno nkopum se ebenya ba bi di aboni tirimu eya samo wudin iba cho efrem pakwasi okay pakwasi efri hina ba iba cho me free ja chepram so area yi edi asam na pakwasi edinam iba cho wi die boko ame ba cho me ne oba bi awo ya no abo oba ne din ye friend Mary Nyan awo o ja cho no ba to ye mfantini ame ba cho me ne wo ye America kama kasa si yentem ama yentem tete ti yesi December yimu na me kokko fa akura ne ba me nchen for 4 days nti me kokko fa ne ba me nchen no me ma me dware no no hu se ensuo yellow bi asoso agu ne pantim ana waka kire me ti me waka kire me no da mitrim de bat me ko hon ma me kwa akogye duro de abehwa akura no me refient me ankan no ankan kire no ti da toso enan ana me ni akura na ekọ no na me sister ba akọ ye wedding ti me kwa akọje akura na taade ama ye de akọ wedding ye kọ ya oni akura na di nkomo no ana akura no obusa akura ne se na akọ ye wudi din ana akura ne se da ye kọ edi mu ana da ye meto asema waka kire ma me no but me ye hon na me de na me mentim men wo mu ndiye no waka kire me se me mra metie asema akura na ika no ne de onti ase na akura na friend na ekwe na mbusa nsa na wo se dien wantimi anka asem na wakan ni biu ana waka kire me say na akura na ka na me se na ne no nso di ase ne sen na ye di twa so no yi atade na me de no koi ti e ko we de ne bae no anwumre no na akura no so badwu nso ntimi ko ro ne pant na me hu se ade na yellow na so gu mu first no asa ba biu na me se ne sa ade me de no bebra no na wa ye na duro ompe kuma dada bi na nku ngugu na ase me ba ya me ka kire no kura no wo sere ana me de meja no ho no mkoi kwansin mi wo ho no ma no afre me se odware akura no wode ne nsa ewura akura na ase no ono panyin no ne nsa kọ enti e de ade na me se a se mi minima de kro mi nima enka me mfa ne mle wo ye oba na nso ye oba enti na me de na ble wo se wo na e bia be hu na de kro nti siesi akura na wo so de ne be ko hospital na me so okay mate so wo de ne be ko hospital a enye problem but me niska wo me ho na Christmas in Swiss kana me de bre wo no fa bi fa akura no ko hospital na se me start adwuma na me de wa de abrew na wo siska ne de asa
nti ase me ne wo kasa na ye abufuo ana wo didi matamu na me nso me didi wo bi na aka kyem sa ade kyen obeba me nyina ya kɔ hospital ade kyen me hwɛ wani ma wa ma me frɛ wa ampeki anwumla nso me frɛ wa ampeki nti kwansin de won ma ebehu ane sɛ wo ne mesi wa fie ofo mesi wa fie na wotie nti mesi wa ma mienu oba ba ko be ma ba ko ana mo ba hon mo ba ya asma obeka ne sɛ wo kɔ hospital no doctor report ode ma wo ne sɛ doctor ne sɛ obi di ne nsa wulewula akora na se nti mo ba ebusa me sɛ eye me ana nti wonum ne hye mabufuo ama me kora me ka sɛ nke mebodua ama me ma me ba ko de odi ma me akimi ensa ana eye edidi matam sɛ mami nka sɛ mebodua ne fie wonum de ye modua o fie wonum ti asema me bla ne ba be ka ne sɛ saade a mami nsu wonum sɛ me ba be fa akora no edi na ba me fie bio ne nu tema sɛ me tia akora no ma ba be te na me sɛ me nka sɛ me ba be tia akora no na akora no me ba fa no nso ma fa na ma me dia no 1 year na sɛ 1 week kura indi sa akora no me ba na sɛ me ba be fa no de no be di me nkyɛn na anwumle me sa de ne kwa ɛno nkyerɛ sɛ ma ba be te no indi so aka saade a ɛne akora no me nso me ntimi emle niska abrama me nsi hɔ no sɛ me ba be fa akora no ti me ba cho ɛna ni 3 days ya ana ne bra ne frɛ me ne bla ba ko otakwa ana wo frɛ me no obusa me sɛ asɛm na aba no edie ntina sɛ me nhwɛ akora no na me sɛ na sɛ bra ya wo tifi on me sɛ ma me nsi hɔ no ɛma me fa akora no na ma me nsi hɔ ma me fa akora no ebe de masi hɔ no me sɛ me diska na ekɔ akoma akora no na me kɔ na sɛ wo de bibi kɔkɔbɔ me pirame a na me yɛ ne den enti me nso me nsi hɔ no ana wo sɛ ne saade a me mfa ska ne nsi obi so na anka me mfa nkonkoma na me sɛ ska no nso de nye obi na wo akora no ma me ana me wo me ba enti sɛ me diska no bɛkɔ a wɔmla no wɔmla ma diska no na madinki aka kyɛn so wɔmla ne mfa akora no nkɔ hospital ne nkonko huna de kora ɛyɛ akora no maka up to now wo mfii me enti wɔma na obebusa me sɛ asɛm na doctor ne kan no ɛnya no kora na me sɛ me media me nim ɔno na kɔɔ ɔbɛkan ne enti so akɔ no ɔba bɛka kyinkyina me nso me sɛ yɛ no kora sɛ ma yɛ ana ana ɔka kyɛn me sɛ this week ɔbɛba ha sei ma hwɛ n'anim no a wɔamfrɛ me nanso me ba kyɛn ne bra ne frɛ ne Thomas ɔtakwa hɔnom ɔna ka sɛ this week ɔbɛba nti ɛnora ne nyinaa wɔmfrɛ me ɛnora me adamfo baako frɛ gɛ no ne ebusa na gɛ na asɛm a ɔbɛka ne sɛ akora ne deɛ nyame na hwɛ nipa enti sɛ akora no ho yɛ o sɛ ne ho nyɛ o ɔmfii me yɛnhwɛ akora no ɔmfii me yɛnhwɛ akora no sɛ yɛmfa akora no nkɔ hospital no sɛ ne bla na wodi n'akyi ne Thomas ne se akora no deɛ sɛ mehwɛ akora no but wɔmma kwan ma me nkɔnkɔgye akora no ma me nkyɛn to sɛsi yɛ sɛ me kɔkɔte akora no ansa na makɔ akɔgye me ba da bi yɛ sɛ mehwɛ no ana me nso me nte aseɛ sɛ me de me ba na wo akora no nya wo ba no wuti me ma me wɔ ne nsa hwie no ma kwankɔgye akora no ama me nkyɛn na da bi yɛ menhwɛ no na me sɛ me de ba bɛtum anim no mabusa no sɛ bi a mmara ne ma ne ho kwan sɛ ɔnka saa asɛm no nkyerɛ me anaasɛ ɔno ne tumi ana wɔgyina so ɔde ka saa asɛm no akyerɛ me a okay aha yɛ akoma 87.9 FM ti yɛhwɛ akora no ɔba no ɔho mfie sɛn mebakyɛ 2 years August no ɔkɔ 3 years ɔwɔ 2 years mebakyɛ August yɛ August no ɛbɛnya 3 years okay na wo ne ɔmaame no wo so ɔmaame ne yɛfrɛ sɛn Mary Nyan ɔwɔ Nyano Enyan mebakyɛ okay ɔno so ɔgya akye hɔ a mebakyɛ okay wo ne no mo mpratwe no mu te yɛ ne na akora no wɔ sɛn mebakyɛ na wɔ abosome sɛ ana mfie sɛn no ɔkɔ 2 years no ɔkɔ 2 years ɛdɛn na mo ntam tete yɛ mebakyɛ ɔbaa no me ne teɛ no asɛm a me ne ne bɛka no sɛ bi ɛbɛsusu asɛm bi ho no ɔnni nkan mama ansa gye so wakɔ ne bra panyini hɔnom yɛfrɛ ne Same ɔno na ɛkɔfaa ne ba agya akye hɔnom wɔkyerɛ adeɛ wɔ ɛsɛ sɛ ɔkuma sɛ but menim school kuro no a wɔkyerɛ adeɛ no na wakɔ akɔsusu ho akyerɛ na mmerɛ bi ɔwoo foforɔ no akora no ɔde ne kɔɔ mu kuro mu hɔnom ana ne papa firi mu nti ɔbaeɛ no ɔmo sɛ akɔyɛ yi na meka kyerɛ na saa atem na menyɛ adwuma na meka kyerɛ sɛ seesei no menhyɛ da nyɛ adwuma na school kaa bi na manya metwini nkakra nti ɔno deɛ sɛ wɔkɔ a kakra menya ama no ɔma ne gyine nkakra na me nso memu abɔ abia no wɔ ha no na ɔba a wode a wabɛyɛ adwuma ɔgye so yi o ɔkɔɛ na ɔbaeɛ no manya 6.5
ɔno nso wadi nkia apamade apɔn no ho ana wɔsa yɛ pastries kakra nti nka saa 6.5 na nka obɛtumi afa ɛsam no bɔtɔ baako na wafa magyiri no nso rɔba kɛseɛ no nso baako ɔbaeɛ no ɔmfa sika no nkɔnkɔ yɛ adwuma ɔka kyerɛ me sɛ wɔkɔ no manka nkyɛ ne sɛ sika no ɔmfa mmra mɛyɛ adwuma na meka kyerɛ sɛ ne ayi ne chop money na mekipi ama no nti ɔmfa sika no nyɛ adwuma ne bra frɛ me na mekɔɛ a ɔno nso the same thing na ne bra ne ka kyerɛ me na meka sɛ na wo bra obi a wo yɛ bɛrima me nso meyɛ bɛrima na wo nua baa mematumi ama ne sika so ɔmfa nyɛ adwuma na wɔka kyerɛ me sɛ woma ne mfa sika no nyɛ adwuma wo nso woyɛ bɛrima no bio ɛnti sɛ ɔbaa foforɔ bi nso de saa deɛ wei sɛ di wo a ɛbɛyɛ wo dɛ ɛbɛsi no ne bra no ɔnkasa me ho ɛsɛm no a woka kyerɛ mebakyɔn ɛbɛsi no ne bra no no menyɛ fine nti woma ne 600 Ghana sɛ nka ɔmfa 650 so ɔmfa nhyɛ ne business nim mebakyɔn ɛna ɔde kɔbɔɔ ne ti a na ɔde kɔtɔɔ mpaboa ɛne ntadeɛ mebakyɔn hɔnom asɛm deɛ mahunu sika no bio ɛno ne gye tiri a wode bɔɔ no mebakyɔn madi nkia ma no bi pɛn ɛno koraa na sika no nnɔɔso na yɛ 4.5 ɛno no deɛ ɔba de bɛyɛ adwuma but second one no deɛ wɔse me se meeboaboa no ama no ne ntiɛ ne chop money nti wɔmfa nyɛ adwuma nti gyina saa asɛm wei so na ne ne gyaeɛ mebakyɔn mohwɛ mpra mfie bɛnsɛn mebakyɔn bɛɛ 1 year bɛɛ 1 year ɛna akora no pie firi mu baeɛ mebakyɔn na akora no wotu ne din ansa na mmɔntamɔ teteɛ mebakyɔn yɛankɔto ne din wɔ nti din bɛɛ na mode frɛ no mebakyɔn ɛfrɛ no Krista bɛwerɛ ko amo ate mede ne too me se wɔ ana a wɔte ne fie no phone so toɔ anaasɛ wode wano ɛna ɛde din no too so kɛkɛ mebakyɔn mede ma no na de din no too but ɔde frɛ no mebakyɔn okay enti yɛnhwɛ akora no na mebisa sɛ berɛ a wo ne ɔbaa no ntam tete na akora no wɔ sɛn mebakyɔn no wɔ 1 year a wɔkɔ 2 years na 1 year ɔkɔ 2 years saa berɛ no deɛ na wode ne sika ɛkɔma no mebakyɔn na wode sika si ɔkɔɔ mu kurom ɔkora no da bia week bia na mesɛnde ne sika ana ɔbɛtena ha no da bia nso ɛni hɔ nom a Monday bia ni hɔ nom a memfa akora ne sika nkoma no mebakyɔn every Monday mebakyɔn na week bia na ama no sɛ mema no 100 cedis week bia mebakyɔn nti sɛ yɛfrɛ Mary a obɛdi adanse sɛ week bia na wode sika ma no mebakyɔn ɛna na wokɔ hɔ nso ɛkɔkɔhwɛ ɔba no mebakyɔn okay nti kɔpem berɛ onya mfie sɛn ansa na woka sɛ tɔ de bi a ɔmo mfa no mmra wo bɛkɔ akɔfa no no abɛspend it some days ɛwɔ hɔ mebakyɔn last year ya ana mekɔ na meka sɛ mede sika no kɔ a memfa nhyɛ girl ne nsɛm ne hyɛ me ba ne nsɛm mebakyɔn mepɛ sɛ wɔhunu sɛ ne papa ne me because wɔde ne baa foforɔ no na sɛneɛ wokɔ hɔ wo ne wobɛdi agorɔ woatɔ biribi de akɔ akɔma no ne wo maame na wode ahyɛ ne nsɛm a sɛdeɛ tie bi akora no bɛhunu agorɔ aketewa wei wɔ no wɔnim deɛ wopɛ ba nso baa anaa wonim ɔbaa ne su mebakyɔn girl no ɔyɛ nipa bi a ɔnka nokorɛ bere bɛ na hunu sɛ ɔnka nokorɛ deɛ nti na ɛberɛ a mehu yɛ a mehu so ɔnka nokorɛ no akora no yalen sɛ akora no yalen anaasɛ biribi ayɛ no wɔ fie hɔnom a ɔmfrɛ me ɛmmɔ mamanneɛ ɔntil sɛ medi sika kɔ akɔma akora no ɛna mehunu sɛ biribi sei na ɛyɛ akora no first one mekɔɔ na akora no yale na ne ti yɛ ne ya na no wahyehyɛ no ho ɔde ne kɔ sukuu nti mede mede sika no maa no na meyii ma no nti mebaa fie no na metiri mu ntenam na mefrɛ no ka kyerɛ no sɛ akora no mebae wɔ yale nso womfrɛ me mmɔ mamanneɛ wɔka kyerɛ me sɛ ɔno no fon no deɛ ɔmfa nyɛ kɔɔ na ɛtaa mu na ɔde hwɛ enti mefrɛ no a ɔno ɔmpeke me kɔɔ ɛne wonim sɛ nka akɔɔ yɛ wo ba no watɔ wɔɔkye aberɛ no na afei wɔde phone na receive kɔɔ no wɔde wɔɔkye no ahwɛ time mebakyɛn nti adeɛ kyeɛ na mekɔɛ na mekɔkɔ gye akora no ɛde no kɔɔ gyaakye head post ana meyɛ nti aduru a mɔde maa me no ana mede brɛ wo sɛ fama no na nka mede no kɔ hospital no Wednesday nti meyɛ ne sɛ nka next week Monday na nka ɔde wama akora no starting school mede ne baayɛ no Friday pɛpɛɛpɛ na mefrɛ no akɔ akɔgye akora no mekɔɔyɛ a na akora no ɛbɔ no kɔn hɔ ɔde ne kɔ school na me sɛ akora yale waduro kora yɛde maa no kora wɔ nom aduro no nwie na woatam akora no de ne kɔ school na saa ne yɛ no sɛ yale no ba bio a wona asa bɛma me sika de akora no akɔ hospital na ne bu afu no wɔ kasakasa na megye akora no na mede ne baa me fie nti mede ne baa yɛ anwummerɛ na mede ne brɛ no adeɛ kyɛ na me sɛ mekɔ akɔhwɛ sɛ deɛ akora no ho asi ayɛ nti akora no hu miɛ no ana ɔsɛ ɔbɛba me nkyɛn na metene me nsa akɔ akɔgye akora no wɔ pia miɛ na mekɔpem ne dan nso Mary ne pia mepaatwaa ne wowura ne dɛm a steps ɛwɔ hɔ nom kakra
ana opiam na mekɔpem steps na no owie ya no afrɛ ne bra samena bɔ na maneɛ sɛ me ma ba ne dɛm aba bɛhwehwe nasom ama ne bra ne ka hyɛ ne sɛ ɛne saa deɛ wɔnkɔ hospital ne ma no doctor's report no nkɔyɛ case ɛmeɛ mɛkyeme nti ne bra baako wɔ mu kurom hɔ nom ɔno nso yɛfrɛ no yima ana ɔfrɛ m na obusabusaa me asɛm no nyinaa na mekyerɛkyerɛ mu kyerɛ ne sɛ ɛnyɛ nokorɛ sɛ matene me nsa de abɔ n'asom bɛba atwɔ me bɔ na bati ma amɔ n'asom ana mekyerɛkyerɛ mu kyerɛ no wɔ se sei ne sei na ne nua no aka na nka ne bra panyin de nkɔ sɛ nkɔ yɛ case meɛ mɛkyɛ na me sɛ asɛm no deɛ ɛnyɛ nokorɛ no wɔ se sɛ ɛnyɛ nokorɛ deɛ a ɔne ne bra no bɛkasa na ɔmo atwa so asɛm a mɛre ne saa frɛ me ɔbɛka ne saa mema yɛ lucky paa sɛ na yi efiɔfoɔ ɛna kasa kyerɛ ne bra nka yɛsɛmile na medam na me sɛ nka medam a nka me nso nka nya owia so obi ani hɔ nom a wapa nkyintum ho sɛ mekɔɔyɛ a mɛsa aba na nka mekɔba a nka wo nso nhunu bɛɛma ɛmpagya wo tim hwɛ ne wiase bio nka wo nhunu bɛɛma nka wo nso wobɛsi wo tena ase kɔpem sɛ bɛɛma no bɛtwa mu mepɛ atwɔ sɛ ntorɔ no watwa ato me so nti nka me nso ɛkwan korɔ bi a nka me nso mɛfa so a nka me nso mɛma ne ho akyere no nka me nso mɛyɛ no ka me ma ne ntena wiase kwa mepɛ atwɔ ane wei sei no koraa sɛ nyɛ ahase yɛ a mede baeɛ a nka me sɛ nka baabi a nka mede no bɛkɔ no mepɛ atwɔ mehulawura baabi because asɛm no a waka no ɛyɛ yaw no waka wɔde ahyɛ meɛ no sɛ memfa me nsɛm nhulawura me ba ase na me ne ɔbaa teɛ na wotumi kasa asɛm wɔatumi soɔ no yɛbɛba hɔ nti na mede nam kwan no so a ne yɛde aba abɛsi ɛwɔ sɛ ɛtwan sɛ wote aseɛ yɛbɛba hɔ nti no na wonyi ni sɛ problem wɔ sɛ wobɛkɔ na akora ketewa na wodi sika no hyɛ ne nsɛm instead of ɔmaame problem kakra wɔ hɔ nneɛma wei ne ne berɛ a mo ɛnsɛ nsɛm no ahyɛ wɔ abufuo mebaatwɔ meba hɔ nom a akoraa no wɔ hɔ na ɔmaame nso wɔnam de sika no ahyɛ akoraa no nsɛm sɛ bia nka wokɔ wobɛtumi de wadafo bi ade wakyi wodi sika no ma maame no ananka ayɛ dansene mebaatwɔ gɛ na nkasa deɛ wofrɛ no sika no deɛ ɔbɛka nokorɛ sɛ wode ma mebaatwɔ ano enti yɛnhwɛ akora no na wotae ɛkɔgye no sɛ bia weekend bia na wakɔgye no momfa me ba no ma me na memfa no nkɔtwe street kakra mebaatwɔ meyɛ driver ni na meni kaa my bi kaa na yɛ ne duru Saturday ne Sunday a wɔde ma me spare nti Monday to Friday ne deɛ ebi wɔ ɔnom anoma wɔpɔn sukuu no ma makɔ akɔgye no de no aba me nkyɛn nti adwummerɛ na me saa de no kɔ Saturday ne Sunday deɛ meni kwan nti Saturday ne Sunday deɛ mentumi nkɔ nkɔgye no nti bere bɛ na yɛ a wokɔgye no mebaatwɔ ana meka sɛ Monday to Friday no nyɛ days ne nyina ɛna wokɔkɔgye no nyɛ days ne nyina mebaatwɔ ane dabɛn na wokɔkɔgye akwadaa no a ɛho asɛm bae sɛ wo Daniel Amoateng de wɔn nsa wanyiyi wo mmɔborɔ mu koraa awurawura wo ankasa wo ba yɛ a wɔkɔ mfie 9 mɛboa mebaatwɔ ane ase sa berebe na saa asɛm wɔ esi mebaatwɔ mekɔfa akoraa no 2nd January this year ya mebaatwɔ nti 6 ana mehu saa deɛ no wɔ 2nd January mebaatwɔ na 6 January ya na me sister no na kyerɛ sɛ 4 days mebaatwɔ ɛyɛ wedding no na mehu saa deɛ na mede no kɔ nti adeɛ kyee 7th no na yɛ Sunday sɛ nsuo yellow bi firi akoraa no ase wa na wohu no yɛ mebaatwɔ me maa me di nkan hu ana me nso mehu deɛ atwa to a ɛmaa mede akoraa no kɔɔe no nti yɛnhwɛ wokɔfaa ne baeɛ no kɔfaa ne 2nd January ɛna 4th ɛna muhu yɛ na kyerɛ sɛ wɔabɛdi hɔ 4 days 4 days ne nyinaa no na wa na wodware akora na wokɔde da no anasɛ 4 days na obɛdi wɔn nkyɛn no wo maame na ɛyɛ saa nneɛma no mebaatwɔ me maame dware no bi na ɔbaa na mene ne teɛ no nso dware no bi wo ne ɔbaa na teɛ mebaatwɔ ane ɔbaa na mene ne teɛ no koraa ka sɛ to da bi na wɔdware akora no ɔde ne ba dɛm a na akora no de ne nsa awura no ase na watwa ne nsa ho nti wɔse adeɛ no ɛnyɛ ɛna adeɛ a ɛyɛ no nti yɛ na ɛyɛ ne hene nti na yɛ ne ma ne di ne nsa ɛhyɛ n'aseɛ no ana mehu ya mebɛka kyerɛ no a ɔno nso se mebɛka kyerɛ Mary no ana ɔno nso se yaleɛ no deɛ mebɛfa akora no de no baa me hɔ no mu no ana ama na yaleɛ 4 days pɛ mepaatwɔ ane 4 days pɛ mepaatwɔ ane ɛna akora no bɛfa yadeɛ wɔ hɔ mepaatwɔ ane na ɔbaa no a wɔne ne teɛ no ɛna di nkan dware akora no anaasɛ o maame
ɛna akɔfa akora ne ba yɛ wodi nkan dware no ɔbaa na mene ne tie no ɛdi nkan dware okay na ɔbaa na ne tie no dware no wanka nkyɛn wo sɛ wahunu bibi saa wɔ ɔba ne ho bɛbaakyɛ ɔkan me maame nso kan wo maame na di nkan kan anaasɛ ɔbaa no na di nkan kan bɛbaakyɛ ɔbaa na di nkan kan ana me maame nso kan sɛ ɛdeɛ na ɔmo hunu sɛ ɔmo ahunu sɛ nsuo yellow bi efiri akora n'ase egugu ne pantim okay nti ɔmo ka kyerɛ wo saa no anamɔ bɛ na wotu yɛ bɛbaakyɛ mimi ɔmo ka kyerɛ me no ya me nso me di m'ani hu yɛ no na mekɔ ka kyerɛ Mary no sɛ adeɛ sei ne mahunu ɛwɔ akora no ho no meba wo sɛ wo maame wanya mfie sɛ bɛbaakyɛ wanya 72 okay 72 wanyene na wadware nkora gu nkora asia ne wɔn moto akama wo maame se wɔhu saa deɛ no na wɔhwɛ akwadaa no aseɛ no ɛyɛ deɛn sɛ bɛrima bi na de ne nsa wurawura hɔ bɛrima bi na de ne bɛrima awura hɔ ɛyɛ ɛfɔm agodie ana wo maame se ohunu ne sɛn because wanyene bibi ne a obetumi ehunu bɛbaakyɛ ɔno deɛ wɔ so wɔhu ne nsuo no ana ɔhu ana ɔbɔ mama ne bato amfa ne nsa nwura akora n'ase wanhwɛ n'ase ehunu sɛ kuro bi kora wɔ hɔ anasɛ biribi wɔ hɔ ɛno deɛ bɛbaakyɛ wanhwɛ nti wo hunu saa problem wei wo frɛ ɔba ne maame bɛbaakyɛ mede ne kɔɔ hɔ nom straight adana bɛbaakyɛ ane okay ana mekɔ ka kyerɛ no nti mekaeɛ no koraa no na ɛyɛ ne sere ya mebaa fie a wɔ saa frɛ me ka kyerɛ me sɛ wɔdwale akora no wɔde ne nsa wura n'ase na ne nsa kɔ wɔno dware akora but before wo kɔfa akora ne deɛ wɔde ne nsa wura mo ba n'ase a na ɛnkɔ tokuro no nso ɛno deɛ wanka ɛwɔ sɛ obisa no because wɔde asɛm na ɛbɛhyɛ wo papa asɛm wo nya asɛm ketewa sɛ ɛni soso wɔde bɛhyɛw sɛ wo bɛfa akora ne kɔɔ ho nkyɛn 4 days no akora n'ase abie nsuo bi firi hɔ ba ɛnya nika enti na wɔwɔ sɛ obisa nsa na before akora ne wodi akora ne brɛ me no wɔnhunu biribi saa wɔ ne ho yɛbɛba na wo se akora no ɛkɔɔyɛ no asɛm bɛ na ɔka kyerɛ wo maame wɔka kyerɛ wo maame sɛ obusa ne sɛ wokɔ ewu di diɛn ana wɔse mekɔ emidi mu ɔbaa wɔ hɔ no mebaakyɛ ane ana da ɛyɛ meto nti ɔno nso free hospital ba hɔ a ɔmo baeɛ no asɛm ɔno wɔdi nkan kan ansa na wɔbɛka doctor ne deɛ na wɔkaeɛ no ɛyɛ sɛ akora ne deɛ saa asɛm no kora wanka wɔ anim mebaakyɛ ade ɔbaa ne mmom na si akora ne kan na ɔno ka kyerɛ wo mebaakyɛ ane sɛ obisa ne sɛ ɔbaa wɔ hɔ no deɛ na ɔdii ɛna wɔ sɛ wɔdii mu ɛna da de ne nsa yɛɛ ne to wɔse da yɛɛ ne to da yɛɛ ne to mebaakyɛ ane asɛm a wɔ so wɔka mebaakyɛ ɛne deɛ menim anaa wo maame wɔn gu ne to mebaakyɛ ɔmo baayɛ no wɔn dwan no ɔmo gu ne to mebaakyɛ daabi nti da yɛɛ ne to no ase kyerɛ sɛn mebaakyɛ no deɛ mentumi nkyerɛ ase na wo sɛ mbisa akora no mebusaa no wɔ hɔ nom tam a wɔka kyerɛ me sɛ sei na akora no aka ntumi musa no mebusaa akora no akora no antumi anka asɛm no bio ana akora no nso ɔnyɛ akora a wo ne ne di nkɔmmɔ a obɛtumi de ato ne tirim ana ɔno kora no n'ano nhyɛ da ntee saa nti wɔntumi nkasa asɛm no mepaakyɛ daabi sɛ nnɛ sɛ yɛafrɛ ɔmo aba ha no ne yɛbusa ɔmo a akora no ntumi nka saa asɛm no bio nti wosusura n'ase no akyiri a ne bra no ɛsa afrɛeɛ no akyiri a ne bra ne saa afrɛ a wɔbusa no na wɔne me maame baako na n'egyina so no no ɔmo yɛ conference call nti ne bra ne busa no no wɔse ɔbaa wɔ ankasɛ obi de ne nsa wulawula n'ase no ɔbaa yɛ nkyerɛkyerɛ mu no ɔbɛyɛɛ nti ɔbaa yɛ doctor ne se ebi a ɛyɛ abaa ne yɛde awulawula akora n'ase na maame ne kaa sɛ ɛyɛ abaa akora na nke yɛde awulawula akora n'ase a nke nsuo yellow ana nke bɛfiri akora n'ase abaa na no wɔgyina so wɔantumi ankasa abaa ne yɛde awurawura hɔ wɔn wɔyɛ doctor wɔamfa na nkɔ hospital nti si dan wɔhunu sɛ yɛde abaa na awurawura akora n'ase wɔse doctor ne kan doctor bɛn doctor no wɔpram so wɔse doctor no ɛde ne number maa ne sɛ ɔmo ba no ɔmo bɛbusa me na memeyɛ ma no dendenden a ɔmo mfrɛ no na ɔmmra makyi ne ntom adɛn no wɔkɔ no wɔamfrɛ wo because ɛberɛ a wɔmo kaa saa no wɔwo ka kyerɛ ne sɛ nka wo ne no ne akora no kɔ hospital mɛboa ɛna wɔso wɔnkɔ enti berɛ a wɔde akora no kɔ no sɛ bi a condition no koraa yɛ serious ɛna wɔde akora no kɔ adeɛ nti no wɔamfrɛ wɔ sɛ bɛsrem yɛnkɔ na wo nso fa w'ani hunu bi na fa w'aso te deɛ dɔkta bɛka mebakyɛ first one a wɔkɔ hospital no ana mekaa sɛ mene ne bɛkɔ a wɔamfrɛ me ɛfiri hɔ nom akora no nkɔ hospital bio ɛna ɛfiri hɔ nso akora ne ma wo hɔ biem na nka wo maame mpo koraa sɛ afekyere hɔ ahwɛ sɛ biribi wɔ hɔ anaasɛ ɛkɔ
e ba cho ma ho no bi okay ne blase o ma akra ne nsimi ho no ndi akra ne ma die nti na o ma ne nsi ho sa akra ne ba be fefe no ana so be den o mo se yale no o ba me ho no ma akra na yale nti o ma akra ne nsimi nchen e kopim tama ibeduru ameti akra no na akra no nso de sese mehwe no ana me nso me se sa o ma akra ne nsimi nchen de ame nso me ntimi nhwe akra no e kopim tama me nso meti no ge no nso Mary no nso ntimi nhwe akra no ma me sese December me yi akra no ti up to now akra no tiri nyinda so guso a wunyi ye sese wo de ka school fees 2 terms ya wuntu ya no de what me afre me abomama ne se me nkonko tuya se school fees no for ba ne ho ahin fansa wo ba no se wo so kokotua sa akra no de won kan che se wo de ana won kan che se nya wo de e ba cho enu ntina me ka se nko omra na nka yensiesi asem na nka me nhwe akra no ya ne blan so se o ma ne mfa akra ne nsimi ho no mo biye wo no de me pa che ne se obi se wo kokrom no obi ka che se okọ ato menyawo ameye obre no wo ba no wa ka che ne se wo anya menyawo ameye wonya amate amada me ho so oti ase enti ema na nkasa ne ha dwen emfa oba ne ho ahi nsan akwara no eye wo ba na wotumi kofa no wani gine ho ma ne bedu ho 4 days ene ade enu nti se bibi ni a wo hwa akwara no na yi oba na sam ne to nche se be ya da chi bi no wadu ko gina panimfo animu a wo nkodi fo wo ba ya oba ne ya oba no woni na jai enti wo mfo oba ne ho ahi nkosan wo ba no na de to so mienu wo mo ko hospital no se doctor de ne number emma ye se bibi ni a ye frɛ no wo mo the medical report e dia dance ye se ya fefi akra ne bai me ba cho mo amfa ama e dia ntira doctor ma medical report doctor de se ya fefi akra mo ma medical report wo mo ko report asem no police station me ba cho Mary o mo ko report me ba cho no de o mo anka de o mo be kan ya ne se doctor na e de report mo nso ba no yebusa omo so omo nkura report no eno ani pipa kituwa bi ana ka omo ko boy na omo twere no wo so de bai na me nso me mi ntu ya sa aka no eni Mary ni na menye ni o because oba enfie nan okofie nan akoda okọ 3 years okọ 3 years mpo fi no okọ 3 years na wo bia fefe no a mo be ko hospital wo kwaje o medical even answer na non kra no wo be dika ko report asem no police station na police fa catch us mo fa kra no hospital mo kwaje medical report na doctor hwe kwatwero no kra ya fefe akra no say na mo de aba police fo hunu ni aba bedo ade mo suspect say o fefe no na fi o must start some investigations enti no we say ye ni medical report bi a che say obi de nse rewra ho nti Mary asembe na okay but Daniel Danny madam odo nse rewra ho bana say me ba cho da bi mi ntimi nye sa ade ne da me ba mi amenkasa me ba de mi ntimi nye sa ade no abla me ne oba afoforo e wo ho no mu obi ne ba won so no wo yere me ba cho me de sa ade ne die mi ntimi nye sa ade ne ma me ho because akora no me do no adano kura asem ne si ye ne 4 days pe ana woman bi ya meto enema wo hono ma akura no de enema abele me se me mfa ma akura no nam so mo se ma me nsi hono munji enema ne da so gumi hono ma me mfa enema ne nkoi wanye ubetimi edin si say me ba cho ma anye mfa me ba me nsa nrewra me ba na se me ba cho ma anye sa abra no so kra ne bra obedi wo ho enna kakra che me ba cho anye wo ho kakra me ba cho anye nti ususi say die nti na omode be hye say odo nsa ewrewra obas because enye first time obefa wo ba no be fie no me ba cho me nima de kro die nti a e ba Mary na adwuni ma otimi be ka asa asem ne to me so sa ana me bo empanimfo bi amane obi a se akora de afrenfrema de a wodie no ebetimi ama sa ensunsanso no aye no me sister panyin kura baba ako oso wo CCS oso ono kura no da bia wode kuma dada ye na se wonso wongugu akora na se wonso mfa duro bia anya no wokaka na no dendenden da bia me meba ho no bia se nya woni akora no na efiri adwaye ba na wudwale no opan mu wudwale no opan ma wonfa ensuo hye kora adwale no ensuo nyu na ade dwale akora na tamben ana wugugu akora na se wo kan bibia Mary na no dendenden when you be saying Mary wo ko 24 years osha
on said that 24 years okay won sa de 24 years de won sa sa na ebia na nani na osan ne be ma na ti ana e pa tro ne de mint won nim se won ne be ma na ti ana say because en friend ma de ntina na me bisa no oba mo toto sa tofe ni bi ma ne didi won no e ba tro me de me ba oba me hon ma drink or fridge munti drink na ya na water no mu ti wa anya sa de e ba tro de ntumi nya sa de e pa tro mint efin ene ntofe ne sa ne ma no se wo de ka wo nchale hu o wo de ye ne na je se wo fa baabi na we wa fa baabi de e ba tro de e de na aka so bebo hu dua no asem na odi betro me so se me de me nsa wulewula akora na se no eno na eya me ya me ka se nke me boni dua anya akora keke wo so odi to me so se wodem ne me nsa odi to me so se eya wo ba anya akora e ba tro wodi ato so se wo do nsa rewura wo ba se e ba tro ti ja akora no yesa obi afi na obi ti a wo hu no se ye wo ba ne ya accuse so what you say e ba tro ono nkwa ne wo ba ana wa wo bi aka ho e ba tro de bi ono nkwa na me ba se akora no we o ma me e ba tro 87.9 ahaya kuma 87.9 FM ye be frɛ Mary na afei ya hwɛ sɛ de asɛm ne sitie uhu nsuo no frɛ no manema uhu sɛ enka license e wo mu nsuo na efiri na se ba no enka wo mu e ba tro ne de ma nhia nhwɛ de enka nim na wa misa wo ma me e ba tro de okay into no etiefo to de bia yetumi e de asɛm ehye obi e wabra enye no korɛ we ɔse akora no e ma me se ne ba ne bedi ne ho no wode ne nsa akɔhyehyɛ akora no ase afei na akora no ɔkɔ mfie emiensa 3 years medical report bia enkyerɛ bibia ni ho a aba ɔmo report asɛm no ɛwɔ police station ɛne ade bade wɔn mo ɛka ɛno no nti yɛ ne Mary ebedi nkɔmɔ na yɛahwɛ sɛdeɛ asɛm no esitie ankasa ɛno korɛ anase enya no korɛ na ebia ɔno na gya ne nti ana ade ntia na afei yɛ hu ɛyɛ akoma 87.9 FM mensa camera bi ɛwɔ ha na mame hunu ni a ɛpam no a wabɔ ɛde awura Kuma Studios bɛmɛ na memo ha wie yeah na o ma na pomo te sɛ yankopɔn do me ho yɛ pa ya da Kristo ase wodin den de Frank Owusu okay wo ba bi adi wawu ana Bacho de bi enu ajai wo ba bi nya ni wawu enu na yankwan eh awie de wo hu na ha boko madam for Germany e friend Pauli no say am we program bi akora bi mo say se na koma wo se den yeah holding heart mo be ni surgery enu kwa nti me fa 4000 emre mo amon fa amwa no wo say friend say Pauli Pacha wo hena fa Germany ye Pauli Germany and I know me betray me ko Germany hene ba wo de Germany na wo ye Pauli ye minu adofo be me na onyame won hira wate ye papa jimi nsam wo nsam 4000 we ni 4000 ya menyo anya Enti mani aje sa no nyame wɔ ne ma a wasiesie wɔn a ewie brei oyi wɔ mu pie abrɛ nipa mo akyere wɔn yenu Pauli ade a wayɛ ne nei onyame no a ɔhwɛ nipa kra so no onhyira awurade enhyira wo ne wasefo ɔma wo sa no adwuma nye yie amen baabi bia wo wɔ Germany abɔnten so emura mpo ene kura wa Pauli nyame ma ne nye nhyira mfa ma amen sɛ wo bua yi obi firi owuo mu awurade ma wo ba bia nhyia bi da amen ɔma wo nana bia wase ni wo busuani bia nkɔtɔ saa asɛm mu da amen awurade nhyira wo ne wasefo bere bia baba fie awurade ma wo mmra ne mu so na wo nsa no adwuma nye yie o nhyira wo da bia ba beto abusua wɔ anikyem amen da bia bɛkɔ bia so bɛyɛ nhyira amen ɛwɔ Yesu din amen amen ni ɔde ba ye bra nyame nso nhyira ma nya obia na
Can make us some women? Jam kwan was ano. Me say, obi di sika sister yi owo one of Arab countries. Aye. Ena akumacha de no. Wodi sika si ni nua be ma so. En wo frɛ me se mako. Odi number ne ma me. Wo se ni nua no so wa frɛ me yo. E wo frɛ me be ma na e fa na me se me phone. Awurade. Enti wo de fa ono ne number ma me. Na me ya me frɛ no. Me frɛ no asi yo ma me the best send o. Hey! Afi me frɛ no ba kwa yo on fans and man ka biem. Because ko bisa no asa de wo da ne ka me. Asa wo da ne ka. Ye de ama asa fa bra. And na sister yi bisa me se mako odi aba na me se da bi. On fa mai. Wan fa mo. O block me line. E block ni sister no wo. Won pa bibi atie bi o. O block ni sister no so line. Na say de obebo. 600 Ghana cedis. This guy. Wa block lines ni. You crazy can't say. But I no me. Yes. What the beye nya ka beye bibinti. I no me. E di brother running shira pa, we shira. We shira pa, we di. E di America. Franco Wusu obonite no. Franco Wusu oyo obi a ko betu na danfo no fo hu e ya oba e ya de ben ya pa yes ka wan na so so kan ye no onso wo di akoma pa e di aba be ma onyame nshira wo na onyame nshira ye nua be ma no amen nyame fa nkwa somdwem yo ene atiefo na chese papa tena se preko na enya ate free yi de ne enka ho asem preko na ye beko etirenti yi aja frem po manso ye nya cheso ha etirenti ya ye nya cheso so e ka ho asem se atiefo ya kan dada obi na abaye ne de no obi na abaye ne de no corporate entities ye be sra mo sorry abofra ni situation ehu o papa enenu na me ti wonyina na me ye research o mama ena me kenkan ho se de sitie e se etumi ma o mini stroke en mouse stroke chese adia akwala ni kom sese no adia akwala ni kom sese na ya adia ehu o ye kan se kan twa obi outside mani dem ya kwese car accident yesina nipa wan pira kora no moje enyunu aha eternal bleeding yes ni die na ehu chen de se kan twa no anti yetefo ye guso a sorry titru sorry yesu adwuma obeye ye ni pese lusa sisa sorry titru ma ye den do kaka se ye bi ene yesu ye bi but the trent ya ye nya cheso etentia yesu se bedru be o ne me bi wono mo a say we jai for now be soto the aba emergency ya so na djuma so in Assemblies of God title yes ramo baby ya ma me som baby ya papa no so ya elder Samen kama ke kakra bia mo benya bi kakra bia mo benya na nipa ba ko na de 4,000 aba nipa ba ko e de 3,000 na no dey kase se kwesi ada no crowd mo fa bonu si ho so for wajo college nyina wie we die mo me fan ko ye na operation enka no no benya bia wenye she but benya bia fo benya kasa mo so mutie ye ne o tie Assemblies for company for into mate Assemblies Pastor Julius wate why any dey and one ye gina pulpit so am preach am no enkwagye ho asem practical dia no dey sorry man they don't practice but the senka eye sofo pani ba ya ne ntamfra ya ne ya no kura mama da bia ka me say sorry wo so na pete o ka no kura unya dan for that wo be yeshi unya dan for that baba bia dunu so o say ka no kura me pa chu face fact papa na wo ka no kura ma yes say nyame akra no beka yen senti se de tie bia ongu mame mo numbers ya fatuja na momo no se bibi ni na sakra no afri mu a enti ka Assemblies of God ba bia papa ni na yire koyi me pacho won tin ko mo nyi giska me bon nsa o me ba be chia no enti ko be ba chia na consequence asor asafoma no enti obi kwa chia wo mo ko be consequence mama me sin ko be chato funa daka se obi a so na se de obi a but entra wo man a wotwe da nu entra wo na funda ka nso asema obi ka enema meti o se drop in sika
F chain funa daka. No Drop in sika. F chain funa daka. Enti asofo na ye ka kire mo. Edru ba bia. No kra no nka fe. Sister Hetika say mo. Ono onhwe kanto ho. Emani hu no odi abra. Ne mo odi babua say odi boa na yantumi anye ne kra no o feel proud say ye ne fam ye na me kra me de ade o mo ye ya na ye me ya no kra ne say o ko no o benum nsuo enti akra ne benum nsuo de wawu no ye wawu no ye ma do no ko so betu nsuo ano ye mo numbers na ti ye de ama no Okohunu suora wa hena akoye ne den suora okohunu wa hena hwani mu kwa wo kira wo dobra wo bi bibia wu a oyade no koda ko kira ne do mama mi bishop bi ka sembi ye na ma no se same na me se papa bishop ansi papa nya mi hira wo se ba bia sese sika nim gu aso ma sika nim ngu aso nim be gu aso na ye mo numbers ni na fe ye nto aso 0599 305 202 0599 305 202 and 0245 30 1462 0245 30 1462 0599 814 926 0599 814 926 0599 305 0245 30 1462 and 0599 814 926 Edino eye Mary Akosia Ade na ebeba wadawroma eye akra wanya fie dumienu eye hole in heart tokro abedana komem na enena mekenkan no omse obi aya wono a tokro da ho but unyini no na eklosi unyini na ene masada ya ho rese me no like say to me find a way enka ye betumi asoso kopum si ebenye sika no enka ye enti na me hwe say ye wo treatment bi ebetumi treat no for now edro bi a ebetumi di amana no for now because I fear say bia ye sabeka 1.2 billion no na akra no eniho me fear no that is my greatest fear enti na me hwe say ye wo bibi remedy bibi a de bema no na wano no na asoseni no kakra kopim say nti mi na wo mo brofo no ebu ana soso ya mi nti ase medical terms na ma fa dictionary at mention ya na no ade ya me nti ase but mitimi TV ase kakra ha me because I am a ba ha me enya sam kitwa ye to me emu nkotodwe studio ha but ye nyina be sorry agina eno ye nkotodwa ye wu na because ensa ye can say emu adan ye nim say emu adan na ye straight ye for say obi a owo bie no omo ayen na ye mpese ye be hwere Abraham ye to me emu nkotodwa ye kofoma ye but ye de no ye sorry ni adwa atoa na man susu empia we na wan hwa na etu bra me ba na Ismail she honti me makwa me mu kakra me pagya bibrebetu aka mensem yes enti ya sorry ye dwa atoa wada woroma ye dwa atoa abofra no nkwa oda wona se me frɛ ma me no a ye frɛ wo mo an ye mo ka no eboye hu kakra because echai enti on so mo ko hospital doctor ne ka che mo say nyame do akra no nyame do akwala no da so tin kwe no mane nya sa na tu aye menya bi nkase
na say the aye no kra no nyame pese oje no oje akola ba ofeni paso na aye ofeni paso na aye awurade betimi aye na ade nyina ena o se nipa te ase se wa me ya o nyame be na ade ba ro se ofa wo so na nani mo nyame dead kera be nhira bia ba ebi be so no fie enti edwa to am ye be sere etiefo ni ahwefo ya mo hwa akoma mu nsem mo a mo do ye mo a wo da wo tan ye kora no a frimpa manso enti wonya ma ye no abetan wonya ma ye o ye dia na wo ya mu ye be sere ye ntimi fa kola no nkwa ensi won fa ma ye ye dim sa mo be ye mo de mu nyi ye amoda mu ni ye amoda ra di hira mo ye mo hwe mo ma ye bia mpasa mo sa be bia onyina kwan da ye kwan da ho wo de wa ye bi na pesi ye nyan enam no a enkwan ya nam won bebrebe no pi na epi nti ye be sere na mo mwa ya da mase nti ye nyina ho no e kire ya de sere ya de sere ya de esremo na ye kan sesei obi beka sei bia mako ene munya kakra muma ne nkọ ba bi nso na bia onkope bi e wo ho ento aso de ye ka kire mu ane se tokro bi asi wadi kan ko ho nyina ye ha ne last stop ene ada obetra ono ankasa kai yenti obi beka se nani da so asa ye happy ye ntumi nya half enfama no woni ba bi a wo kwa akope bi aso ti se ye pa na ye pani nyina di nti a ye kasa eni sei wa ye peso ono ankasa ka kire ba bi a wakọ eni ne esi station ba ko na eku Christmas ni mu na o yesofo ka mo group ya na me didi akora eku gina ho se ne papa no si foko me no bia na me daddy me bay whole heart ne kokolebu o si yedi ni papa 7,000 abegu an mo kokoko na me se ne si behave ya no di amafo se me nko na me se me nko aha maba no nyame be me da na me ba first day na me ba ya no me ko mo nyina so na me ba ha no se ne si behave ya no abondino ojojo mi ti se yin sa station ba ko na eku Christmas ni mu na o yesofo ka mo group ya na me didi akora eku gina ho se ne papa no si foko me no na me daddy me bay whole heart ne kokolebu o si yedi ni papa 7,000 abegu an mo kokoko na me se ne si behave ya no di amafo se me nko na me se me nko aha maba no nyame be me da na me ba first day na me ba ya no me ko mo nyina so na me ba ha no se ne si behave ya no abondino ojojo mi ti se yin wate o se okọ omu nyina so odi kan kwa ni obobo obi bra o wase no esoro ha na ya mpese obebobodi no but oba ye wo fom no obobo odi no wakọ omu nyina so papa we se ko mefrel oba sa wo ma frɛ tina fe wa starting so edene nam ni na so na kra ne ya de no kwa na ekosoro etine ha aha ne last stop de oba ye ne yenso ye ka se kwa ye ntumi aka na ni da so nyina asesa ntimi nua wo obi a o wokọ ha ye nim se ba bi ho a wokọ ne onipa ko bomu se ya na sika no na eba obenya base but baby okoye bia nso yetumi amua no esi eye ha ebi 7,000 any pa 7,000 yensu ha ada ye to aba nti no baby esi etiefo oni baby akobiem enti eye nani da so ane mo ene yen so ene mo ene wo ka ho bi ene wadwa abeto waye enti yesro momo aye yo enti yentie ye maame no so adesrade no na make me de me we no enya anytime bi a me picture maame no bia no na me ra ho no mani ase atete disio me manom ni me nanom me maame nom me manom ni me nanom me maame nom me nananom mo be man wa from pa ma so ma wate agro no obra ampienti mo husa me ba na obra mo me mama wai mo me man no community abi na me man no me ba na free me sense mo
frafra mama mwana wate asofwa nkota ku famo papa pe yana mame pe sunu susu na wasa wo nya hoden na aka cheno wadana ko coach masi ko djuma na mi share ko nyuma so gale no so na bibi won tiasie wo ya sa ya hear my humble cry and hey my bring crab tie me more brosu bra wo ye wa no kire bi no men same maje nkwa tie me mo brosu bra wo ye wa no kire bi no chese bra wo hye akofo ensame honko anoma bi su no your church no o church mona mutu bra wo church okay as they dey na ye binum Simon Hong Kong enti dia ye ma America ni nyina ne say mamo inside Hong Kong muntie ne mobro suin why madawroma emu eden nenso so emu eya nenso so ye be ne dai emu eya madawroma yakoto sremo biem anyum na akuato no waboto maje nkwa bra refresh myself Pame honko Osima yem pane honko Fremi bi Yem frenu bi ampa Yamobo numbers no ABM 0599 Ekwara ho 0599 305 202 0599 305 202 and now 0245 30 14 62 0245 30 14 62 now 0599 814 926 0599 814 926 0245 30 14 62 0245 30 14 62 and 0599 305 202 0599 305 202 winning numbers no wadaroma kakrabia nso akasa guso ka wahia de eguso ka ne wo pese nyame enyema wo ka efa eguso ansana wasende ene obi abraya 4000 sign ena wonso wo yenya ne sayia enkese ka ne be hwihwi akwa ni mu tentem ente sa ye bebre kakra me fie ene se wansha ye benya sika no na yante asempa nti madawroma yenya ne ntem yentumi emwa ye ba no ye damase papa mimisa Dani madam obey wujidi se wanye no boni bia
enam so ebetumi ama na di ya wanti wo pese wo de asem sei eto so e ma ye beche okotum e ba cho ma nya no boni bi one ne tie no e ba cho da bi papa kanokre e ba cho ma nya no boni bi a one ne tran said e was a ba e bema ene batna e ba cho an na busuafo nyina agi wutumu e ba cho na busuafo e bra wo wo ye na ye ko ho no no mu hu mi omo na ne bla ba ko na okofa ne ba ja chi ho no mu ono nko ani nipa onimi wo kromu ho no but ni na busuafo aka ne de omo nche da nim sa o na chese wona ne tie no wona ne tie kra no wanko ho abusua afe no na wonim ne maame wonim ne papa anase wahwere wo mo nyina me ba cho onye mo ye no ana nka me ba be ko ho no mo na kaka hono me nsa 2 months enti na mintimi mpia abontene wona ne tena afe ne nyina ne kaka hono wonsa ba duru bra wasa wokɔ na akɔ hunu na busuafo kwachia wo mo no ena kaka hono wonsa me ba cho me hunu na nche ansa anche no nyinsan ye no boso me bese ansa no nyinsan be 3 months time be 3 months ansa no nyinsan nti obeda wo ho ena anka ofiri mu a enka hwan na wokɔka kyɛ ne sɛ wone ne de hye no ena na etie wafiri mu me ba cho na ne bra asameni nim sɛ me ne netie okay ye bomodi anse ye befre no na ye hu but de ye kanyina anse oba ne de oyoba bomodi an hwere no matter o said ye be ya bibi ni a onfa wonko ba bia why ye oba ontumi nka ncho so o ma wo nhunu wo ba eno de enye mra me hwe me ba na me nhunu ne de enye mra nti wo de wo hwe no ne duru ba bi na okokasa wo hwe no a nso watumi anya bibi a wo de be yi hu ano why your best friend is say an answer na no mame ne doc entoa so answer na mame nsan emobo ye ba no numbers no so abm 0599 305 202 0599 305 202 and 0245 30 14 62 0599 814 edino ye Mary Akusiade me patch on numbers way ena eye frempon ne account numbers no me patch eye amoma doctors munyo no kakra doc me mo heavy yeah me ba na me adwan da che o nyame ayade se enen so wa mama ehun wani me hu se ya na meni agility mo pa no kwasem no kwasem na sister ku ya mbo no mama yan odi ayesu oh ekura ho Ankafra. Wakai ne de. Oh, I see. Yeah. Ya men share de. Sanity. No tin was here J from Paul Manson. Now last week, you have some shebo. Na ya timi boto no. Nti be yi. E so busy catch boto mu a. Na e tete no sa. Nti ma ko we dia. Obeje na de ama from Paul. Amen. Doctor say or the buamu ade yenye na yemfa emu afrempon doc onyame nshira amen ogusu shira grofa amen gana nyina o yesu dimo amen mako se bani se ya na ya adesua yesu bia na yede bi so aye adesua enti ne ba besua de afa menstrual disorders ho na mre bia na ye ba se ya ma ye kasa no aye tie ifise mre bia no amanfo edi grofan ho adanse enti se de be ya adanse no ebebo no ye mo adanse no na ye hye enkomonase okay grow fine mojaduro papa me di ho adanse ne ye friend Melinda me Munich Germany my baba sami mami wo Ghana me bedu ye na mitimi ni di mo Germany na mitimi ni di ti me ba na mami man mojaduro bi ye friend grow fine me no me ye mada ho mitimi di me dance so mitimi da ne fufu ade mada mami kwa me di na me bru mensa oh mo jene ni say ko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  eti Germany fuo nyina wa wuntimi ni di Ghana fuo mo amuntimi ni die mo amuntimi na obia koto grow fine it's say grow fine mojaduro de eye mojaduro papa grow fine medicament is a super medicament is enfele yeda grow fine medicament to Calvin feeling down grow fine it's say where di mama me dankeschön grow fine
Marcus the Dutch do eti ye toa so de eti ya de say adanse ne ba bia ekọ na ye ka menstrual disorders the bruni kira say o menses no is not in order en koye nye sa ne Nyankopon ye no na bibi enti da atechima tinu go for magedro se de be ya be sisi no wan hwe yi a ebe ma unya ba da bia ye ba ye ka se emansia bi wo asase we so a nyame anye wo adoma o benya problems if you say emadu bia o ho a emunsia e o menstrual challenges sa emansia nyame anya adoma ba ko onya ba nti mebia no yo ba o so hwehwe growth e kira kwan emansia fibroid ba beto ba ko yam sa na tie ema bebre just wo ko hospital kra sa na doctor kire say fibroid won yam if you say enye ya ye no go fam ye dro no se de be ye beboa asisi ni padua no wo yo ba no anhwe o mensisi ya menstrual pains wo benya pain no severe pain ba sa transfer kra ma de baba anhwe ya o baba de kra ba ye ya achen wo de no ye no go fam ye dro no se de be ye bibia be fine wo yo ba no anhwe o mensisi ya miscarriages ye o ma bibiri o ho a o munyam na asai ye de hyemrewa e de hye adum ni adan de bi o mensisi na enkoye no na say no ma bi wo system no to no go fam ye dro no eboa e ma bibia ye fine wo yo ba no anhwe o mensisi ya watenka etimete yira atenka so ya ade ede to atenka te yira na chese wo hwere ade ede ye no go fam ye dro no se de be ya bibia be fine wo yo ba no anhwe o mensisi ya wo nyina wadu mpanyin fie so no menopausal symptoms ahohihie arefie kasatenten ni nyina eba wonu go fam ye dro no eboa ma bibia be fine ma ko se enfa number ni tubia na fe yen hye komo no ase 0244 59 65 32 0244 59 65 32 Dienti amika se wo yo ba no anhwe o mensisi a wanhwe ye awo bebo ni se Nyankopon bo oba bia no wo de nkosu agya okwan na oba asase we so na nkosu agya okwan eye 1 million wundu 13 years no na aka 300,000 700,000 a doso so ashe da bia eguso hye emre bia no anase ento se sa 300,000 no ebu 300 ana 400 pe na wo beto as menses na odi bi be your menses na odi bi ayoba nti wa hwie na akono num no bi kofa no bi hye wase a maako na wo sein kusua no eyesa ema awo ne ma tunu go fa magedro na bibia be fine inu go fa magedro no efise eboa ni peda dasani eboa yenu no ma enu go fa magedro no efise yare ahodo bebri ewo ema ho so atase eno nti unu go fa magedro no eboa esisio Nyankopon bo ba no wa ma hormones from komiensa estrogen progesterone follicle stimulated hormone sa hormones na odi bi betu kusua na odi bi afa yafuru na odi bi yawo so de make an wan hweye na no num no bi a wo sei kusua no ema esei nu go fa magedro no se de be ya bibia be fine me be ka menstrual disorders no mu ahodo bebiri na ye ka wo mba ko no atumi ka ko hwe go fa magedro no se de be ya wo de be sisi oni padua no na ko fa dachi asem ya ma wo yo ba na onya menses na wontimi ne dia yare a doctor for ya to ni drink ice cream period yare go fa magedro no premenstrual syndrome obi wa aka na otwe enenum ama ne menses na ba no mako obebo ne nsa no saa akopem se beba se mogya no kra ba mo na e free kra nkanya ya mogya no ebeyi clot emu ayidu go fa magedro se de be ya mbesane na bibia ye fine amenorrhea emfie dunum na oba menses mai emfie du na oba menses mai adanse aba fie ha me abo so onom ye no aduro ne kra nsa menses na aba ye no go fa magedro no se de be ya bibia be fine oligomenorrhea yare bone yen go fa magedro no se de be ya bibia be fine cause on de bosume no eso a ebu ha na otwe na menses na san ba na otwe mienu na san ba ha ye nuam no bebri yen go fa magedro no enani nyina etu atwa metrorrhea eno so ba ko ne friend tot no onu go fa magedro no bibia be kama dysmenorrhea de ono de na painful menstruation on timi madwuma o hyedem ne na akokomo popo ofefe ne ho onu go fa magedro no bibia be fine menorrhea yare bone ono ne mess na ma eba so entwa bosome na oba menses ntwa bosome mienu na oba gusu ye ne menses obi wa yise de ne ko hospital ekọ wone panie obi wa kwa yise de moja sine so ansa na ne ho atodo ye no go fa magedro se de be ya bibia be fine
and it done and on the doctor for a friend endometriosis yarbonne wa wodi en ho ate nti wo ye o mess na sign na chiko a wodi enum misrew sign chiko tubes num wo friends say utukusua na atom na asai wo ni be mada kusua do kotompe ana sperm kotomu na asai na chese wodi en awo no yabo ye nu go from agedro se de be ye be boa asiesi ni padua no obi wo hokra oni be mada na otiaw woni be mada wie no na otiaw misrew nu go from agedro no asa yare we nyina e be free ho yenu ma da bia ye ba ye tufu semu a mo use contraceptives e de bom ho ban no misremu eye monum grow farm agedro no se de be ya bibia be fine na mom ya ko busa doctor no won chew se wei enani omoja be fa enye sa na ope awode ope ekonunum sa ndo no a etimi twa wawo etimi sa se o menses no cycle no onum grow farm agedro no bibia be fine di number no na mre no ya ye mre 0244 59 59 65 65 32 32 0244 59 65 32 ya de ya kase ye koko ene ye grow farm agedro no ti wo ho no se wani su brew no grow farm agedro no wakoma bo periperi onsa no na yo tititi waposo no waposo ye wo ya edu anadwo na wontimi na yare aduane si wo na wontimi ni dia grow farm agedro no ye nua ma no menstrual disorders ho asem ne ye ka no empompo bobo na epaya no grow farm agedro no obi dware wie no de afen dwe ne ho no grow farm agedro no menua no ba on grow farm agedro no infections bi ani ho di number no ne akira ba bi abenya aduro ni bi ato 0244 59 65 32 0244 59 65 32 Asante region had ba bi obefa bia obenya aduro ni bi ato say ye pharmacy herbal chemical shop over the counters obenya grow farm agedro no ya so waka say nam a eton grow farm agedro no hia ka na tobi ka no aso e wholesale obetimi atubi aton na emom say won kramam ene ne potamu akọ kan shi Dragline Kingswalk Heba Tinatek na Nabuache Angel Repash ena Ruta obenya grow farm agedro no asama fo nyina ko Ekus Pharmacy House of Drug ena Widama sa na Nabuache Watema obenya grow farm agedro no abasama obenya bi wona na Heba post office opposite Abelsam eho asama kese wo amen sa na odu su humu a NS Pharmacy obenya grow farm agedro no achimodan Tumasi drugstore Agro Stradro odan kwan no obenya grow farm agedro no Gabson Pharmacy obenya bi wokoforidua saa na nsawom na Nabuachi obenya bi enkokofo nko Hillside ana anti akoba wo sunyan yakomoze ana Greenlight tachimafo nko abibidro depot wo takwa ana Pistia obenya grow farm wo opoaso wo bogosufo obenya bi wo Unique Heba AA Mensa otakrade Pena obenya bi wo Cape Coast saa na Pena ho Cape Coast wo Obroni Pharmacy na 1000 Pharmacy obenya bi wo wa saa na Watermala obenya bi wo PK Gombila Baby bia obenya aduro bi ato emergency the number na me sorry so okay 0244 59 65 32 0244 59 65 32 ye kan say go for mageduro no if you say go fine makes you grow fine Mark wa kama semba mi wi ada ya sorry so ma fosti general manager wa ha last year 20th February na birthday it mbusa say afiwe no obedi ndabe afiwe no 20 ene odi asie nyina yo na mom ose me na wase e ma no sa 0244 ba ko jebe so 0244 59 65 32 0244 59 65 32 mama fosti afishiada papa mama fosti si yana wasema no sinya me enshira oda sipi amen ekwa meta se ne to happy birthday ene ye manager so ni birthday hey, the incoming MP. Ishayaso constituency. Yani Kasia manager. Yes. Me Donny Wu. Donny Pa. Donny Pa. Mampanyin dada first born. Antifosi. Mahama first born. To you. Happy birthday to you. Happy birthday. This my baby base. Happy birthday to you. May God bless you now. May God bless you now. May God bless you now. May God bless you. Beep, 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 beep. Hooray! Beep, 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 beep. Hooray!
Awurade hunu mmram. Amen. Na afisa se bra na otia konwa kase so. Amen. Na nhia yeso fo ho atowon. Amen. Na ya firi nko asom mu. Amen. Mahama baba nyini. Awurade nhira. Yes. I tell you. I tell you. And the posters in the CC run about. And you nejai. At first time we say broni be na ba nhia yeso. Sasa mi amini aba. Awurade nhira no. Wa boy juma. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Wa boy juma. Ti nhia yeso fo. Mo hwe mu broni. Na 2024. Yemfa ne mra. Yes. No me boy nhia yeso. Yes. Ni ebre. Na papa. Aha mama. Ma first say. And na ye na wada. Yo. Na o me fufu. Sika. Wade beto se cake yo. Se champagne. Wakungo. Sa fried rice o. Yes. I'm a bon say. Ma first say. Sika wade beto champagne. Wade beto cake. Wade beto shawarma. Wade beto yi nyina. Wade ascend me phone so. Ye fan ko chie nu. Ma first see. Okay, say kwa wala nti. Was yen fan supporting frimpon. Oya de. Na ya konche. Mama onyame onshira no. Frimpon man so da wase. Ni na busu da wase. Say wa wo dey wa dedicate. Dedi amano. Owa kuma papa. Say ye jiji sika say ya mami. Ubo hu ano de ne dia ba ebi okra ntade awatoto no wa do ya abase yemfa mo nyame wo good managers. Oye adwuma na wonye nipa bi sei adwuma na se na ote ase yi a ema adwuma na wani je ye kwa wani agi bebre yenum bi onu nti ene yeda so ha yenum bi yema mi nti ena yeda so ha nyame hira papa ma first yeda se papa ai Marco na arehwo edru ba bi sei a na yenum bi no oba ho mfa ne sampai bo a wo bo ano ene wonwom a woto ano no se ebi wo ho a anka nyame nyedan onhu mobo sei enti se ebedru saa na wo so wote ya oni bi ewo umu ene wo wa famu penu ade wa famu penu bi na mu a wote ya wote mani pa no enti saa na akodru saa ya ba kon Freddy Ejay Mensa okay Freddy Ejay Mensa aha mre bi odoma amesu e won free o London. Wonderful. Make us say also edene de Freddy erade nhira wate omonko ahoban ma ye na onhira wo nsa no adwuma wade nyina nyeye ma wo ne fa sisiri ekoso a hyenkrofo ano Hajia Fati Hajia Fati Hajia Fati wa yeah Germany Dortmund e wono wo ono so ne dia betu was the brofono the lady with the hole in heart me pacho the boy the little boy from Pong with the hole in heart also Marco it's sister Techua sisia wo US was sending kakra da bisi mi so okay US sister Techua ya mo bodi mbado bi o wa ya na openesa madam Roma nti na ye bo no nti bi o wa na wo di bi o so pese bodi ye be bododo o pese ye kase kan kwa ye be ka ye mfa nko be da ye bi ko sa wo bi ya nti di o be kase ye nya ba o di 1 point ye ni na ba wo si ye ntu di a ye be to ne fefe na ye jeje Marco obi wo ho a on pese nsa we be hunu but obi wo ho na o pese ye boni din dia esese ye boni din no obi ehun se sei na aba eno ye sister bi o se ye friend sister Pokua ye champion wo se wono na ye champion boni din no ye sister Pokua nyame nhira wate nyame nhira o so na champion prophet boni din nyame nhira pa ena happy birthday bi enkoma Rose champion na maame no your friend Rose Champon ena ne baba mu aso ne baba ma your friend David Bewua eba ene maame nyina birthday ye ne wow eba ne maame nyina birthday ye ne na omukunu ni kunu your friend Thomas Bewua ono so ye ardent loyal listener
papa baby ebeko bia woni yen eneko ye movie no odi achi ye movie no odi achi anyame inti Mr. Thomas Bewa say happy birthday enko ema ne yere Rose Champo ene ne ba David Bewa na nyame yeshra no happy birthday enko ema mo kese pa nyame onshra mo na onye mo kese ukunu eso wodo wo ne wo ma ne nyina ye twa ye homra ye ba ye be friend ye ne Mary akasa Ewra me pacho bra na me hwa de wo bag ni bra aden ena nso bie ode amassage na ayete said ye wo pe nti eno de wo nhye da ni problem bia okay but ye nhwe e bia na oba na oba no nso age ma ye nhwe age u age no me age ni se me na me 50 u afi na obenya na wanya me fa se menya okay nti wo pe 1974 okay nti wo pe age be age no de se me mo nchen me de me nchen wo nchen no be say and say free a family course already no problem ho asem by say wo Daniel Amoten the wonsa when you mabremu kra ewura wo ankasa wo ba ya wo konfie nan meboa meba chwane ase sa bebe na sasem we say meba chwane ko fa akra no 2nd January this year ya okay meba chonti 6 ana me hu sa de no 2nd January meba chwane na 6 January ya na me sister no na just 4 days okay aya wedding no na me hu sa de na me de no ko nti ade chi 7th na Sunday sense yo yellow be free akra na se wa na wo hu no ye me ba cho me ma me di nkan hu okay ana me nso me hu di atwato a me dia ma me di akra no koy no okay nti yen hwe wo ko fa ne bai no ko fa ne 2nd January and na 4th and na mu hu ye na che say wo be di ho 4 days okay 4 days ni nyina no na wa na wo dware akra no na wo kode da no anase 4 days no be di won chen no wo ma me na na yesa ne ma no me ba cho me ma me dware ni bi no oba na me ne tie no nso edware ni bi wo no oba na tie se me ba cho an oba na me ne tie no kra ka se to da bi na wo dware akra no wode ne ba da ma na akra ne de ne nsa awula na se no atwa ne nsa ho ndi wose ade no enye ena ade a eye no ndi ya na ye ne hen ndi na ya ne ma ne di ne nsa e hye na se ye no ana me hu ya me be ka kire na wono nso se me be ka kire no ka kire hwan abodi me be ka kire Mary no ana wono nso se yale ne de me be fa akra ne de ne ba me ho no mo no ana ama na yale 4 days pe me pa chani 4 days pe me pa chani ana akra na be fa yade ho me pa chani na ayi oba na wona ne tie no ene di nkan dware akra no ana se o maame ena akwafa akra ne ba wodi nkan dware no oba na me ne tie no edi nkan dware okay na oba na ne tie no dware no wan kan che wo se wahunu bibisa wo oba ne ho me ba cho kan me maame nso kan wo maame ne di nkan kan ya na so oba ne di nkan kan me ba cho oba ne di nkan kan ana me maame nso kan se ede na omu hunu so mo hunu se nsuo yellow bi efri akra na se egugu ni pantim okay enti omo ka che wo sa no ana mo be na wo tu ye me ba cho me omo ka kire me no ya me nso me di mani hu ye na me kwa ka kire Mary no se ade sei ne mahunu e wa akra no ho me ba o se o ma me wonya fie se me ba cho wonya 72 okay 72 wanyene na wadware nkura gu nkura sia ne wo moto akama wo ma me se wo hu sa de no na wo hwe akoda no ase no eye de se be tie no na wo hwe bie wo Onua TV Facebook YouTube and afa eye TikTok mo fa nche yen finfini ho ba bie no ye Facebook no tekoye mo fa nche ye papa ohunu wo ma strike ye ni o wo ma strike ye obi di anfanto akoto ama chese wo ma strike so mo twi anso abosom miensa somo de mo nkoso ana mo de mu ngura mu nkakra ye hu donti why enye dan a ye beyi tabo no de free yenso na fei ya ye free an bibia be ye fine ye hu ate asenti bibia be ye fine na Michael Okra ewo kumawu bodomase Michael nyame show so send 200 onyame ensha papa kumawu bodomase na wo ye da se bebre ye da se painti no monko so meka se ye jai ho asem kabra ye program no a na je se enye se ye we jai send o
aha yentumi mfa program any time ni nyina enye no nko a nti ye de hyem ho ba bia ne yatoa so but wo de se bi won nsam a no akoso a na won so wa send e de aba mame mobile numbers no mobile money number me pa cha ya muntie ne ye de me bebuboy ni mobile money numbers no ba se me nua ba start kasa na obo number na me bobi mbu ano a eno ye time na e ba phone number and ye bebo no nti ya mo nhye ne so e ma ye wi am frefre wo mo sa but number no a we discover first one eno ne yedi nkan abode amawi papa 0599 305 202 0599 305 202 and 0245 30 14 62 0245 30 14 62 and that's 0599 814 926 and no air from Pong Manson hole in heart line and patch out you benya be at 10 20 30 will be a brave 4,000 next so once you benya 10,000 china nina yen saka ne hurisika no ekosro yenya kase na ne huri kosro ye fra wo mo ne condition no na chesadenya ena eye den tinene mia madane me hu ya me ya research na ma hwese bibi ho e betumi di ama no asoso so kopem si ebenya sika no ana na chese won se ano ayeden koso ana esende odi anaju tembia besende bia odi esende famaye oba fili Marco fili papa bi Marco papa bi me da si fi na na ntu ase go so board Marco se mesel and na ayako Ababa Nago for me remu me da sipi ni akwanya wo de ama me awie me de nchia emodin ebe free time asoye ama obibia ote akoma 87.9 kasafidie so abusua ebrasu sei na time heba for ye jedwa no na apomodin komodi no a na ye de bra mo sanse ne ehwe ye nsua ye nom ye nuane ye die ye mfra ma ye home kra bobode ye de ebre ye ni padua ne senti na time ye jebre eba tv so radio so bo apomodin wo dawro e de kire etiefo ene ahwefo nyina medofo time heba for ye ne kwafabaya ye de time heba mecha aba time heba mecha me bodin no bi ofio se adu papa no eno bapa ka ho asem no eye malaria fever dro tatahwe pa elu nti awie se wo hwe me ana utie me na malaria nti bia wonu mu ato ntumi ne di awodi woni padua uti dwa gagagaga eye time heba mecha enya na drugstore pharmacy shop lines chemical shop baby aboremu a obenya bi ato number ye didi djuma no eye 0244 417 669 0244 417 669 abusia time herbal ye number didi djuma no enu nti awie se yade bi tete na person ne doctor atwetwe nkomo fa wo yade no ho a number no ena mede atudwa ede amawo no ene mame ne uni nkomo tew emfa time herbal mecha ho time herbal mecha eye malaria fever dro eye atudi yade dro eye ebunu yade dro yade baako ni dia woduo bebre na ekire wo se yade no ne ho eden anase nani eden da bia me ka kire se malaria no e yabo antontom na edeba na sese antontom ne nso de no ansuo no twetwoye no enya asem ketewa antontom na ba papa enu ti misro per time heba me chafa bo ni padua ho ban fa bo fie ho no fa bo nipa wo fie ho nyina ho eban na ebebo ma mu ni padua na timi asipia sita edia ma kai se malaria anasa abo antontom be kawa wo de malaria brain padua na malaria no so bo brain padua ni mu a ensunsuanso a wo de brain padua no kwasem ni se ya na edroso pa obi si me malaria no eka ne ho a eya na ejama wo ne ho wo so chechechecheche na ne ho po wo bo se wi a ebo na form na wafa akonya na odi akotenem se wo hu se nsunsuanso bone no e wo ni padua ni mu a edro me kan form no eye time herbal mixture wo benom na wo so wo no ato agu eno achi no malaria no eja wutipaya na utiya na edwa ohun asorobene etetew obi si mitiya me ya ma mani kosue nyina eya na se eyiyi ato edro ni ye time eye time herbal mixture esansa yan no yedin hahama nubina enunsini nutane na ye keka bom edidi adwuma de bia metafidie so meka kiro se yan no abrofonsa no ba kokora eni yadromu abibidro krogen na yedidi dwuma enu ntimi do for time herbal mixture no enye na ewo drugstore pharmacy shop
appliances chemical shop bebia okwa wo benya bi ato na wonya bi nso so tonso afose yo bobo na no pa awia anwumre eba ne sa se wuti na eya wo ya no ebeyi afri honom anampo sa wo ede wo no ebetu na se ede afri ho time herbal mixture bo reni paduam a enso so yade so na emom otu yade ase ade free ni paduam san se 3D mu awa no no kwasem ni se wo mani edene wo mobom modi didi ewra wo moja ni mu a ya na wo masituo no ya na eden pa na so nhranka rade se time herbal for ye ba ye no ena wo mo de time herbal mixture aye wo moduro ebo na no pa wia ne anwumre no adansedie eye bebrebe kwa aduro ni de wunyanum ne kodi padua ni mu a ekum mo awa no efiri moja nim eboa hohuru ni paduam hohuru mojam hohuru bibia eyi fi bi efiri ni padua nim eno ti de malaria nti misraw wonu mu ato a wuntumi ni di no wonya time no ma ebeboa wo sanse ni padua wo hwe etisa ka anfa ho ni sika kakraka wo de betoka wo anfa petrol ngumu a utu a entu sana li padua etie na kade ya aduane ene ensuo eno nti wuntumi ni di ye enum nsuo yi abede na wanya pomuden na abra wonum time herbal mixture me so bottle baako anampo se dro de gu ni padua mu a ayre so asi medunum ubo se fi fresh ase na efru ubo so kwa ase se do aduane e ba se aduane bia wonya no utumi di ni nyina na ni gisam ne se wutumi num nsuo bebre etimi ju nsuo bebre eye TIME medofo adro enya na o wunti doctor wo wato peti ba bia ye ton adro bia enne ubowra mu odwoma enne ma na omo susu enuro wo mo pampam no time heba mesha enya na ewo so ubehye obi trog na enuro na egum ubisa ne time so obenya bi ama sanse adro no chese yesi wo bia empe binom enunti ehunye dene me so bowra mu drugstore na wanya bia nto no wase adro we so ye adwuma te set time na me so mento ema obi mfa so kwan kwa na de wa chenchena adro ni ye TIME sanse ano a eden ene adwuma ebo na se ye adwuma wano nti no ena ye dikogu drugstore pharmacy shop na enso tokra na esa me so unti bibia se a gena ba ne frɛ ye 0244 417 669 0244 417 669 no kwasem ni say time herbal mixture aboa ama wotumi edidi yie anum nsuo yie no na sabi honam yaw bi a woni padua ne so no eno nso wotu na se e de free ho obi si ya na me honam nyina eye me ya me honam nyina eye memre me ni padua mu nyina atwetweme me amegitu mu se mintini mu kura atwetwem pa adro ne ye TIME time herbal mixture de medofo de bia me beta fili kase so ameka kire wo se ubo modern totoa ba kwa na bottle ba kokosi fi a ansa wo ya de ama no enye nan ene enum eno nti de ne honam nyina ye ne ya ne honam nyina ye ne mre ne ni padua mu atwetwe no wonya time no ma ebeboa pa ana no achikura ne ma me no mo wo edwom be kan fo dro ne ede ama mo sanse ma me betena wie yi so saa apaye adia ye deda afi obeba bedru fie nwumre no je ne ho ba bia enye nene mponso kura no edwom fo ma no me bom nsama wo mo pa enne edwom udru ho a table bia obedru ho bia time heba me cha ase ma me fo na ani ate papa omuto time no dia sha mo baagim okona bizom se ma me na de na time heba me cha se hye me tia tiamu awie abo a mesim ensu ota mesim no na me nonom eba sa no a me ni tipa yeto nkwanta apai me ne honam ya to nkwanta ya pai honam mre to nkwanta ya pai enu nti ya ma me no mo edwom no wo man kasa kura no wo mo de time heba me cha no ahye wo mo ho den a wo mo nonom na eboa esiesie ni padua no ede ma wo mo enu achi no bia wo na ase atatai wo na ase apagyepeja wo na mu nyina e onyunyunyu no obi se me mpaboa hye me na wro kura me hu no obi se me kura de me nan na asemakotie duro so me dofo eye time heba me cha wonya binum ebeboa wo na ase atatai ahyehye ni nyina no ni nyina ebetwetwe wobi a wo ho ana ananse achew wotena se kakra bi sole a na ya asem ne nan ne nsa nyina na asensene me dofo mesrew kopa time heba me chanom wonya binum a ebeboa wo ebebie bie wuntini mu wo boja ni bedie fusane ye kama e wo ni paduanim efiri wutire so ebesi una ase obesi me de ya na mani so nyina chiri me mani so nyina ebiri me wonya gya ho adwuma wonya wia so adwuma enso ni subidie ene nnete na ansa na wotwe bia na ni subidie na aba wonam ne ya anso ne nsa na wo tuato me so etiri di mu awo no esanse wo mo ani edene na se wo mo bo ready padua mo mutimi didi awro moja ni mu nti no eba ne sa na ma moja so ete wonya time heba me chana wo no ma ebeboa papa ebetu mo na se ebekun wo mo na esiesie wo moja no asan de piwo so eba sa wo ne ni subidie bia eto nkwanta mo apai de na ni su ta chine na ni su biri no edro ne ye time heba me cha abusia time heba me cha de doctor shade aye edro ne de ato oya de so wo se wo num ya ne se edro ne de bre etutu ya
de no ase e de ama wo ene obehwe nipa egu yaso ya sabi enya yaresa na omo bepe adanse e na wonom de ba obi timi boss Dr. Nyankopon Hira menhia time heba mecha adabi enka menso so sabre nka yasie be wose wono na ne nsabuo no na emma wo yoba wose bese busumi num na omu ne nsada waye hwehwemu nyina so hu se onfafro na nhyaka rade se obi kanfo time heba mecha ma no na wokoto oboto ba kwa wonom ye no no kwasem ni se busumi de so ye no wobu ne nsa kama efa ne wudi enu ntimi nwa ba wo hweme ana uti me na wo ensabuo mu hawo wo menses na ababro so adako na mienu na etwa no meso edro ne time wonya binum a ebeboa wo nsabuo ne beba wano ede amount enu achi no mesro wo ye oba na sabio wo nsabuo no wobu nsa wayase ya na eye wo ya wo sisim ejo eni dane etetewa edro no EYETIME mese kai se enye na e wo drugstore pharmacy shop license chemical shop bebia no kwa wo benya bi ato wo penido so pom atu akwa akoton so dia na wo di wani akirem Colenac Herbal Misty Herbal Freddy Max KNG Herbal bebi etu no ton okumase abonten so dia wo di wani kirem ho a duduro bi a wo pe no wo nsa ebetumi aka kai se malaria nsunsuanso bi a abodompem ewo woni padua mu no edure betumi aboa wo no EYETIME sansa ha ne ye de bre na eye adwuma ebia na bentimi amo ya de so meso na no nkyesa time Herbal for ye nu ya de anu aduro ewo ho wonya bi no mo a ebetumi aboa wo papa obi wo ho no mo a wo se ya na ne nipadua no ya na emu twetwe ne pa wonya aduro time no mo a ebeboa wo ama bibia akonkan de amount obi wo ho no mo a wo se me ya na mani nyina aye yellow anampo se me nipadua no wo no wo hu ni se malaria na tiridi no afa nipadua ne no mo ma oje ne ho ba bia enye ne senti obi wo kwoketa so kran so wo ntumi enna omuni kwa ha no omuna kwa ha omuni kwa ha no omuna kwa ha obenya nchiyanchi san na ade ache me so wo so hia time wonya binum a ebeboa san se papa bi ne kan wo so wonya time eba me cha no ma wobenya time ada na ade pa bi chiwa wasenya hode foforo e de akwa adwuma so edro no EYETIME abusua ebre no ayebe je number no na efre ye mama ya de so me se enu che se enu ya de anu edro e wo number no 0244 417 669 0244 669 edro ne nya na e wo drugstore pharmacy shop license chemical shop baby a wo kwa obenya bi ato ma ko mi ko mechia me ma me dofo bi onfa wo show yi ni agrokra me ba wo se obapa wo kwa chia ma ko ma me ye friend ante wo extra so ophelia junction one ante odi ne djuma on na de ensu a ye friend se medase mineral water aba ante ma ko wo se waje wo so ochia ye chawo no ma no wonso no nyina medase fili nyame ya duma da se BA Ventures a marketing company bia womo edi wonjuma e wokumase krodua yi emo na ne omo ye sales promotion ne marketing na sesei wonom se adwumako no mu bi adampan eno nti wohia manfo bi samo beba be ye adwuma e de ama wonom womo hia sales executives and drivers womo hia sales executive and afa drivers me pacho adroba for no a ye amoye mako mi ya driver ni minika mi ya driver ni minika no atadwe awie mo awie atene de ye BA Ventures wonum se wo hia sales executive and afa drivers enu ntimo hya so sanso na akwanya da ho ema ene mema bia wo so pe wo nya fie du nwotwe 18 years ekwa wo so epe adwuma aye den de sesei adwuma ho akwa atwe se tetini ya ba yo no enu nti wote ya bomode a se obefa numbers no entem na meyen mahwo ene menya nyo enenam BA Ventures say 18 years ekwo obetumi aba accommodation eye free baby abeda free bonto edma adwuma ye fo no bonus nso wo hoda bia de ma wede be kwakatua ho bosumi bia ye ma 1000 choppable Ghana cedis 1000 choppable ganganto Ghana cedis ena chese wonum de ma wo nyesika ketwa sa transportation so ye free na wo ahwe ye ma 1000 won faka won so yebema ba bia da free usi kana de wudi bia to susu na wudi bi nso aye de wo so ye hostel e ho ka baba be for free hostel ho na ede wo aba adwumam abrebia na mopo wa esan ede mo ekọ enu nti bomode ya natural number yi ema me 0531 92 4507 0531 92 4507 and 0598 92
0598 92 1817 0531 924507 0531 924507 and now 0598 92 1817 0598 92 1817 BA Ventures for numbers no Bomodiana Efre one Sesia na kyerɛ sɛ ɛne wɔn mo ani nkɔ mmɔ yɛbɔ mmɔden sɛ yɛbɛfrɛ Mary Nyan kan story mmra nti yɛnya na yɛde atum hello mame yɛma wa hawia yeah fine Marco, minimum say bibia, you're fine. Okay. Na woba ene Daniel na ase obi pese ode asem kase pa to ne so na asem no edu se ne ba maame se ode ne nsa ewura sabe ne ba ase na ma ensuo bi efiri akoda no ase ba na yesu wo na wodware no wo hunu ye maame ade na wo hunu ye catch ya ni etiefo so man pa cho o de ne ba re jale no na me pants no na se nse na so agun ti de so aye se o de pu no ana me catch nsa kwasi wo ba di kuro wona se en wo si no en wo je no enti den bi sare bi no fa akoka tere ne ma enti akora no so ode ne ba me ne no ane di agoro enti mi de me nim se fe o mo akoso ntokwa wa ka bi bi ati ko da e ma me be ka se me papa ade ne se we nya na se to o ka me ka tire no em se 4 days ana nyumere ana gano mele ana ne sister ba ko ana ne bra ba e ana o mo be ka se akola no 87.9 Kumasi. What kama okwai for by obi sa akola no say obi di ayi na no by the okai no no me pa chere uti ma na me tie pa America dey na ba obi sa so akola no ba no obi sa akola no so obi di ayi kana akola no say obi mo no ye da fa ne to ento aka saane a wo fa ne to sai akola ke to anu sai wa fa akola ne sai da fa ne to enti nam sa o ka sa tra no de ne ko hospital so doctor ne sai ya fa akola ne to enti ono to ga ya ma akola na se abi enti o de be to pa akwati ni am so mele asem ke si se pa anti akola we die won ti me ka sa da fa me to akola se no okwa 3 years liye wonti me ka se da afa me to enti e bia o ka se da afa me a na bia o fa ne bo ne ko ho no e na e ma ne ba sa na akola ne de o de pia enti wa se wo fe no ti e ka na je sa afa ne no no man ti afi enti na me ba no so ani abre se sa sa no sa me ka se wa fa ne ba no studio be bo dia ana mtie de esi ho ye mo dia e tiri dia kora nti yeso wanka so bebopia ana me tiafia no wa na ja ye keka ya no wo modi abufuo ti tamu mo be kwa no maka kire ni wa fa no kan wona ka kire no se esi ne ko hele pa ko ti sisi ho so be fa akola na da ana o kan de ajuju wo mu nyina akoko ti sa mama ntokwa de hu nya ya ajuju wo mu nyina abo na ja nti ase ya adwuma ti ade se ya so ta kola be ma fa no de be ha unti ama pa no to ye ko de ko ra kola no ta o da ho ye ko ye so na kola no o di agoro kama o di agoro di ma so chese o bai akra ne papa fa o chese ne to na mpanimfo na ne to kwan no ne turumu kwan no o dware no hu sa ye ho ya bi wo se wo no wo se akola da se bi ena mso bele eyo de pia enya ayi to se fa na duro ena akora no so ma
omu ko square and tofin ko na ode ma omo me ba pa kwesiri ko ka so ma akola ne tofin a omo wa o to tofin ma ne pa ne drink o to ma no enti me ka kira omo say o de efu ya enso so anam say omo no omo eja ya omo ntamo anwu nti ama abufuo ba omu nyina antam Oba mami transfer kakra mama me name. Hello Mary. Hello. Me mo ha wie yo. Yeah me o. Na promote say. Pato nya me adu. Oba no sign na ne ho city e. E pato nya me adum ne ho e. Okay na say a wode no opapa be fa no bedi ne nchen ben ne nan no. E de na oba ye wo hunu ye de na wo se akra ne ka kire wo. Me pato. January muho. Akuma FM 87.9 Kumasi. Mary yetio. January me hono mu. Hale. Pacho kasa yetie. Me pacho ye can say on the 6th of January this year ya. Omo de Christmas mu hono papa be fa no. Hello. But tell me, Kasa. I know Papa Befano. Into your Papa Befano. Saturday, a concert, and I didn't see it. Now that's me about me honeymoon. So, over the Acolano, not tardy. Eddie, I come when I'm more call wedding. The person na market to my ton, and make us an moon. By see my package in a baby. And you about fan in the coin. I don't see no by say. What about Jenna Tad, Eddie, I call. And all cars say, we're missing any ya. Into a droben and Medea Colana. And I'm a day a can't me manu. The Nina drone, Marco say near a near jam do good so man. Into me de sa e dona de mana de koye into what de koye no na de chiye na kan say ni 4 days time akra no 2 years after na obeko na after na obeko 2.5 obenya akra after na wanya 2.5 into no e ba ne sa no e kan say yes e do ni 4 days time na obaye no Ena anopano na me wa bontin ma me ton ma de. Hale. Me tie o pa o. Ya ma me pani kra ye frɛ no kasa kama wa pake nti no kasam no tuatu asoma ye. Me ba chomate. Nti wo ba no na e ka anopano. Saturday anopano so wasan de ne ba e. Nti wo ba na me hwe mi ho ho be ba ne say. Very stubborn to say no so nyame adom me ba no afena na no guso na no ate into no baby tan set 10 o ka so nyame adom ka na ko de wudi mpo amembi na wudi dai no so ye di mo ana wudi dai ana wudi froye ana de bi no si da ye me so am so da ye me to so de ene ka sabe ana o papa no kra ete beside on tino o me am on the phone na ka Tana tia dia obane eke. Ena oye se me ye se akura ne san pretty west ni bio. O kai ba na se obi ba beta de ntina me se de won chaso. E ya no pastor na ya kala obi nso bantiment mi afoko na asam do se neja. Me de mi chaso na me ko fie na me ko yi atare na de. E de bro papa no. Ana mo san koye. Nti e bo anyimbre adesa no. Ah mo bai. At this time, they are 7 to 8 more. No, or not a quantity that time not hiding or in the buying, so I didn't buy no. Anna, a papa friend beside me, so what do I make Tom and I'm away? No, monsieur, no, my mother made you one. Now, see you, or so one cast and mention me. Now, monsieur, you, no one to the umbrella. You are buying. I know what I say, now what's a case of the eto. Now, maybe can say that by not your bafani in a sanity. Some say, no, the funny na sana ana
one can't me, and now can and in the old food that kind. Now what they are now bear 4 days. I think now, man, a tata, a honor a Yajinaka cremu, intend to man catan question and chasso. And I'm a coffee. At the time, no, me and me, your madam, who am coffee, to the coffee, no. And I mean, checking that say. Your papa on the tunnel at the same time, and a question. I never not see be. The patch on the 2 one, and I say, not say, and Yana took Anna. You can't tell me, take here. You don't say yes, I'm sitting. One be a mean to me any day. Oh, no, cracker for the something in Jamuno, or cow about to I won't turn it to the 20. No go not talk. Namemfa kumada da anyi yenim nam si okay mate se me ko fe na me ko hwe na ano de ma me eno nti no me fra na ano de sesen kire yen ano na kan se ma me na se abie akura me gugu na se da akura na se abie wo de won sa esa akura na se kura etime ko akura na ko 3 years no da bia wo gugu na se but fine. Debia every day we go school we ben yumra we gugu na se. Me gugu na se. Me na me dware akola no. Me nim hawa na akola no so etifati ya mommy. Enti tema o papa be fa no no na se kwan mie na nsuo bi amfiri na se ma. Ni ho na shi ni ho. Na bi bia ni ho sa. Enti aba na sa na me fa o ka che o sa dia o ka che me no. Me hu akola no. Na hu esa wo ma miska na me adan. Memfa akola ne kwa hospital. Jinafo no so sin ai. Wa ma misika se mi fandi akola ne bro ode bro na de black akola no. Ode mo angwa ne sa angwa bottle ana mo sack baako ana kan say spaghetti baako ana ase sinapa sabako nsemienu nso eno so ka ho ana sa 200 cedis no de semble pum de to so ode bae. Other by a crime around one found, but I'm not to see if you're from penny for some of the mammy, and I'm a saying no man. By a horn pono or the member dear count, make us a mem. Member dear, the order I am in a minimum, be untold dear on Shanaba, member dear. Because we're boom quasia. Or be a member no one, what the Musa winning me a guy, and no podier. Young fan on Tonton, and I don't want some the year can say. Inti eba ne sana me take hwe no ena ono no hello me pa cho me tie pa wa me friend na me ka cho so de o ka cho me no me hu akwala na titisi ase sanya mfa akwala no ko hospital na kuma dada na asama wu ken die me asam ade na no de ma me ai ena na 3 days ya na me di sa sika ne bra o na sika no de ye dan na me si o de bra me no one can't tell me say the aqua, no yellow, the aqua, so we don't know mamma. It can be any ho. It can be any one more for that. It's a little chocolate, it can be any because of winting. No, so me what tell me, papa, into no, it can be any. Make I, what black was your pen and I junior Jumana, be no do it to know. What is a man, my junior Mojana, like a canter and will be some student and I'm sacrifice. And Casasa, some me. Na me no anya asama ma busia for die obi anya obone enso da bia wona make asa wodi busia for tam sa enso busia ni bia ni ho a obetia da me maka sense me da ni ma na asa me dina phone so na me da bia didi na tam da ntia ma na nkasa sa o an de phone so wo ka ne kuma de ne aka de mi twa so ana da ti ya na me da me ko ba obo na me di akura no ko hospital so me di akura no ya den e ko hospital no ana doctor no beka say am pa kula de ni kwansa na say eti da di ohunu nti e ba na say na kula na sia yasa na me ka say kodi o papa ho emble be 4 days time ana doctor na say na mama maduro na modi aya kula no because akwa nkwane na ehia ti yan hwe no kame ana doctor ni no e ma mi aduro ana ochone no mama me say me ba de besi bia na ma frɛ na me say daddy me tia na me sika bia ne ho me ho sika bia na me ho
Oh, we cram the aban. What's here? And I'm a cubana mediaba. No, so Kawakuma 2 years. Yabama will do your qua. You say, be a bear come. They are quite, I'm finding out any power yaklan. I will want to knock around the baby, man. And I've jammed them a buy. Me buy na. Me catch them a bra. I'm in a wild run. And no pumping for come was a young boy and we may be something. Obey you 1 moon. A ban is sign as a situation, baby. Young walk on one. Ain't no. You're pen for coming. Penny no or Baba can a bema bathroom. A mocana whom I yoko, few one. Say, I can't be do honeymoon, who you walk along. Say, you say, nurse. Into no, in your bed and hospital bill, any biano. Yet they say a kind hospital of quite a project, may not quite a mamma and Ninky Ankasa. Anna, Blan didn't come and a sign. Mary, see a crown home fan, or the local hospital. Doctor Nathan is obedient inside them. Obey the baby, every black crown, nothing. You might find it out. A do bear for this time, I could lay down on my name. Before this time, obeying one or one woman says, say, and I are Corano. If you know, Sana said, dear, young mamma, and I bet the embassy. Ya koya. Ana Rofanina man, yes, a mother, a time. Yeah, na sana mo when I'm there. Me certificate tama obaji akolano. Ah, na me bo mama ni ya BBC. Inti me bo mama ni ya BBC. Bote ba na nai. Wo, no kupa sa wo wa. Yan sa ba kwa wa. Yan sa me ene oba no sa ba kwa wa. Ye beka sa oboko ko pem musika pa na wo. Ben China me wunu efiona o ma me ba kwa ebo na no so se won dai dia wake kana ma ne kekata na ya sam na aba na ye ka obi fa sam me che no ya sam hwehwem na aba na ye hwehwem obi fa sam me che to onya abotre oh ubeka boy no bo de na ni fie wo ana ofa me ba ye se andie ya de ba ma hu se problem se na aba akra no nti fit ni di bia no e sam ha de mu mematua na asumdwe den embla ya koya ewo ma na boy na flam na say sa me nkopo ma me ate wadanya me be fie wonu no de me ba kan me ma nka ne ye me ba ma ba kan se ono na ne na banada am se asama ya ba ye eye hwehwem na ya ba hwehwemu e be tinya ba sa akwa ne be di wonten no wuja no hokọ ba bi wodi ni ma wo bi eno ho hwehwem na ya be ne ho akwanya ya ba fa so a me bo hwehwemu no mu na wosam ye hwehwemu ana sa police for na wosa yes an hwehwemu no ma tani ya kwa no kan si ya na bi se kwanya e fa so e ba ye me pachi wo ene doctor mi hu ne so doctor kro to be sincere doctor ben ne be hu se akoda wanya mfie mienu ekọ mfie miensa nana se kwanya bie na wahunu se obi na aye ne sa na obeka chem se monsan ko munyi me number na bibi ni doctor bie di obesa de no so obi na afefi akora no wobema mo medical report se mo fanko police station di nti na doctor na mo medical report ma yes asama ni ke me se nyanko pon kwa ne madam ni di nti na doctor no because say the wusika sam no eni susu me ka so boa name me ka so boa name no me say doctor bie ni wa akra no wod na ko yanim wo se yafa ne to na ne to kwan ne to na yafa ne homie na se kwan na abie eno kra menti ase because e wo se yehunu se ofa ne to e wo se akra ne to no ne tumu kwan na ye huro because pani kra ne yafa wo to a enya sam kitu o ka wo se akra na yade ye tofa sister e tofa ye fa me to na de na so wo mu a yafa wo to no enye easy akra ne da so wo ho a wa anyare yafa ne to no mie ba na se kwan na bie Mary menti ase ma ono no sei ne to na so so ba me ko hwe na nya ne to eye na se na bie Jamaica ni o akra no na ka sa yafa ne to o papa no ka tia me se we hu sa akra ne to so so
Dabi osi akwa ne pa na wo bisa no se wo kwai wodi dian wo se mo na de na bomu na ade abiem na akwa ne se na dada ye meto. Okay. Nti akwa ne ka se dada ye ne to. Wo bia ne to kwan ne hwai. Ebra wo ka se dada ye meto no. Wana mo no papa ta de ni ko fie. Dabi mami Miss Mary to bo ase. Akwa ne ka se dada na dada ye meto no. Adwin be na ba wutim sabre no. Me dia magia bia. Ene wo ya ba tambone. Wose Dabi wose na dada ye meto. Eye mene wo a the first thing I measure ye ne to. Na dada ye meto de dada ye meto sade yen. Enti the first thing I measure eye se measure akura ne to. And me sign fa koda dada Dabi tobo. Me sign fa koda dada ye ne to. En sign fa ma dada so on sign fa ne nko. One sign fa ye ne to biem. Mommy. Mary, ye be here any dear kwasu because as some no akra no ye nka se de wo ka no obua. Because papa phone bi ta yes ade we. Eno de na say obi mu ye chi obi papa no wafa ne ba. Eno de ayade wo ho. Enti ye nsan ya branch ye yiti. Eno ye nka se de wo so ka no kore anase enya no kore. But Mary, ye be here wo ni akra no. Yeni yanso ye pese police fo boa yen ni ye investigation ni hwe ne kura ewo mu. Mommy mpacho mate. Me pacho uba adanse bia wo hu bia no ye be hia sa wo de beba wada roma. Nyame ya dumu a ya wada. Me de ye ka chakwa ba ho. Nyame ya eno de anyo hawo ye pe asem no emu hwehwemu ni nti nya hawo. Enti nyame ya dumu a ya wada. Nyame ya domo ayawada. Yawada we. Ai. Ebato. Mo be sa no miskana. Me say nyame ya domo ayawada. Je me pene sa wo beba yawada no na me hia. Ebato nti me ba he fasa. Me pacha wo ba Askwa. Askwa. Kumasi Sports Stadium. Sports Stadium dia sa me kan obi anim. Winim sa ho na ye bobo ana. No problem. Ye bachelor wo kwan. Ebi kura to me every upper west nya wa Shanti region ya. Na wunu Askwa. Enti wo de ye bachelor wo kwan no. Se de wo beba de mane ha kura. Eno de. Neba chomate. Nyame nshira. Enti atifo ye beto ye pese ono awa akra no awa ha. Ye da se. Se de kwan obefa so obeba de. Yenim kwan because ye was ye hwehweme twato so eya oban odi yawudie wo baabi yawudie ose wo de ma wo onyinsan me ne de ba ye pese ye hwehwe ne nyina mu na fe ye boama asomdwe ba obi the prison e wa bra ade no wanye twato so mommy okay nyame enhira why enhira won so mommy okay. Eti Mary ene ne din komo nyame ya adom a Mary ebeba ya wada ye nyina be men so ha wose wose me kra na send no refe no de ba o de be ma no na o de aba ama ba je adwama me dani enti no obetumi akọ nyame ya adom a ya wada ye behia wa ha obi a wa ha na ya tena se why okay aha ya akoma 87.9 FM akoma mu nsam dwumadie no no a na wasugu so a wutie na wani so ehwe wo baabi bia da uwo bia ama mommy yeah sweet mommy yeah, sweet ama na pom nyame adom minum se nyame adom bibia hye ye de nyame ase nyame behwe oh nyame behwe yo siabotre nyame behwe wo nyakoma oh obehwe wa ma wadi hu adanse ejeyi obehwe wa ma ye bia so maso aba fonu so ready obehwe wa ma wadwuma ye Gina Pinti Mempabo. Oh my God. It's your kodum. Aha yakuma. Yenye mami biwa.
Obatra ayo boy. Eni ene jai. Yo. Eti adwuma ba wo ye be ma na wotie mi wo Kumase nko ade a me de asem de enam we a reputable private security company. Wo mo ye bambo adwuma ku a wo mo nhye abayanse. Na wo mo so mo pe ma ne mema security officers ene mo aye adwuma Kumase ena wo mo ewo eno nti wo ye oba wo ye be ma wanya mfinhia no aduonu num 25 and copy 45 years now your security personnel na say adwuma wo pese wo ye bia ekwan eda ho qualification no wase e wase wo ye obi a wo ye Ghana ni na ukita Ghana card afei e wase wo ye obi a wo ye SHS graduate we senior high na eno danche ne a e wase wo ye obi a physically mentally emotionally we are fit now betimi aye adwuma no anya hwe kwa na we se wo na kenkan kakra na obrofo 2x4 bi ade betwitwa age ho de e we se wotimi kan no ntimi sram ahwede ne de no so kora wo Ghana card no we SS we Ghana ni na obrofo no timi kenkan kakra twero nko ade a adwuma wo mbefa akatia no aye 900 Ghana cedis kane sika no take home no 900 Ghana cedis a chese 9 million eno no nti we de mu de pa hostel wo ho eti woni baabi da kra na wo mbema baabi ada na chese bibia koye e de ama mo a mo pese adwuma mu nya mu kwan no wo se kan kira wo se Erade ya adom a wachine wukuo mu nyina mu hye mum e wo Royal Bean Hotel anopa no nkonom na chese mo akoye screening no recruitment and nkrata asem documentation o kwa ahye ne so nefa Ghana card no eka ho ekọ ma kire mu bebre dia ma na so opede asase ne medie ya wo de afra adwumakuo no e wo 0247 41 69 61 0247 41 69 61 and I say 0241 41 5890 0241 41 58 90 ofrepe adwumakuo impanifo ebeje so na se wa wakoma yo hwim so ahono o ye adwuma kakra bia no wakoma e ka o se kim ma o sa enka 3P garlic mixture 3P garlic mixture garlic edro ya bebeni dia badwa so garlic nko ha no matwe mu nsuo ne nsuo foforo bia nka ho ewo ka ho e na wo mo dia ye edro ne nom no enye yakora enti bomode se wonsa beka biem high blood pressure wow immune system ewo form de owo asthma de ogu nsuo tentem de na fu emframa gina ma wo yimframa no ma wonsa enka 3P garlic mixture ebiebie ntinimum e ma moje die furusane na boawo e mo akoma no etimi aboyie wo ba wa fichiko no niam nkoyi a ma wonsa enka 3P garlic mixture every P-Work natural ebusu tam pharmacy shop any herbal shop bia ebenwo 0248 928824 0248 928824 Transp natural mineral water abuju nsuo ai Kenya nipadua ensu kroje bottle no anasa se de o masidi agu bottle mu no akono se wo nsuo ne bottle na ukodo nsuo ho te papa ensuo na de enka bia ni akire ehye fridge mo betimi anom enkofa how bia mero wanya ahoho so fra brochire na aba ne abrofo ne abogafo no mo fa nsuo mfra mo no ne mabiem eye Transp natural mineral water nsuo ya ene agige ahoho sanso so ene manketo na wo mo no nsuo no ye ma wo mo nsuo foforo bia agi se Transp natural mineral water de oye wedding de oye ye de obodwa bia no wo hia beduduo mu na apese bottle no so ye ne label fine e de ma wo ani nyina Transp esefre 0503 372636 0503 372636 Transp natural mineral water bujunso ya ekenya nipadua Congo ointment enso so du papa we no ye ointment a ano no enye hye muruso bebre ye de srasa nkora to ho ansa ne abomo diaper e ba sa na de bia na kora ne to an say from nappy rashes bia engu no na say ehukuro nti nipa dodo no asabe bo se no fo ase na fifisa bia egu ho na ekuomo ni ade mesrom fifisa ne nyina no ma osanka Congo ointment na fetu ase wona mu nsawa empompo na ntama propro sa so na ekoro na ate adwa wo a ma onsa enka Congo ointment akwari tru na se kakarere ya age aboso anasa wankasa penino na se udware wi awote pa sa honam esa kekaw ye Congo ointment na mekamfo de acha wa wiabrei oba ya tibi fasiesi ahimfio nam se Congo de ema ne se emema eye emasima ankasa 0204 61
61 0204 61 6161 Congo ointment ubenya bi ewo pharmacy any herbal shop ahodo nyina emum Alaska Star Enterprise Ghana's #1 original wallpaper center wallpapers adwoso ewo man Ghana hanonom eno ti ba bia wo bia no pe wallpapers kama na colors ni jana na so na fede a emfa wani nkyere ba bia se Alaska Star Enterprise bed sheets blanket curtains original curtains bar TV strips light epoxy chemicals waterproof chemicals stickers ahodo nyina Alaska Star Enterprise wakoso aka wo se wo na se wo stuffing chair no eho nya nika wo bi bo ago ana ye ntama hia nam se dem nya nika no ma wani nkyere mo Alaska Star Enterprise na kwaji sofa covers kama na fa be dra wo stuffing chairs na ho Alaska wo kuma se do mesisa no chabro san no a ben Prudential Bank no dodo atu ofre no 0554114878 0554114878 Currency Ventures Zahara ehwa dance die no do so papa enkankan infections memwa no ana sanwasa wagu atano no wotitine ko na asaba wotitine ko no asaba nei wo bia ansa eka Zahara mechani G capsules yakabom ema sa infections nyina ye de to ase afa ma wanemo enka na ebegina ho nyina no eno emienu na wo kabom na de to ase ba ko ye topa ye ba ko ye nsuo kese ba ko keto ba ko no nti wo de kese no na ememene keto no na wo de to infections ase afa be madrom eye Zahara man capsules ya pempem na oba no ema mo piafo hindi heba mesha wase honam no mu nanse waposo aye hodwo mre ya bani padua no mu a ma wonsanka hindi heba mesha esa boate pressure so na sanso aboa wo ema immune system no eja ne na so characteristic nro Ghana force enro ne ye dodo atu ofre 0248569335 0248569335 Security Shade System and ebo ye fie ne business ho ban wa na nse woni fie na wo dwendwene na ne na wa ba no asa wo hyada nyini ni umede no hyada nyini ni unya ya nka wa dwuma na nka wo monitor de ekoso wo fie e ma awre ho nam se Security Shade ese ne won ma ba se sa ha wo nyina won be so no e de amount eno ti bomodin pa na che se bibia enye kama emfama na Security Shade ese en kan cho se e ba no affordable CCTV surveillance system video intercom access control intruder alarms, remote surveillance, and a home automation. A one must say, Papa ne bow from one more and a baby at the amount. Kuma say Security Shade System, Ewa Tinga Junction, one more ebe Adom Fast Food 0506215909 0506215909 eba no senka seni no mpe ne yade na yare sa Ghana force eye ba me sisi ba me chepe ba me hips bo modern kwa ho na ba entu nka seni no mpe no emu yaw ne nyina wonto ase emfama Dia wanya cancer of the bone any arthritis for any chemo ewo Ban Herbal Center. Dia the spinal cord na se wachi bremon eya wo ya dia wono ne dia na basan ehwan anase ne wokase no to na to afre ho anase mukura bupon wo so dia na se arthritis intino waposo apega hyensu ayen kokko wodo saka ya na tom eye Ban Herbal Center wo so awon samma no so awon sanso ne se no aye safe a wontime kwankwa mu nyina da for any chemo ewo Ban Herbal Center honam ani nompemu yade ne ayaresa de Ghana for nyina gye atum se Ban Herbal Center na wo jane na so yade ahodo e ka ho se stroke anase etwere efom yade yem cross stomach ulcer na se nemu mreye ye ko Ban Herbal Center echichi ni benche obi amra yanam se mo amu echichi amoba no ho donti ba se wasiese baabi kama ma ne mema ward ho ye kama beda na je apotie Kumasi atonsu Ban Herbal Center ewo Agogo Hospital no echire ho pe Tema Community 16 la shebi wono mo eben Bauer House 0244 083482 0244083482 Ban Herbal Center achemfo ba wasinya do nyina da ebedwane Gasto and Mensoplax Misha enu papa nie Gasto Misha ya frunu adwuma nko a na ye first aid no fa kan ho fasifie said ye be ya abre bi a wote nkasa o ye frunu samfro wonom entempa no na chese wonom bi na aso no e de amaw wo ye mu etatutu wususu a wodidi sane don kokora no bedidi a obetena wono a eche kwaduane ne ntimi nyam ma wonsa enka Gasto Misha afedaria ene de na ne boa no eta hyehye no de otayi mframa basa eye Gasto Misha Mensoplax Misha so boa ma pa ye ko
afikyira yente yam yakwa afikyira kyase na bibia ye kama kama e de amayen afede ne de no emma kura na se banso a ensisi so ye emfa ma wo a wedro no eye Mensoplax mixture esanso bo asiesie ahemfie wa na mu hom emma bibia ekoye fine enka ne kekae ne nyina da eye Mensoplax mixture ene ma edi to asie 0248778899 0248778899 College of Medicine and Allied Science eguso eka wo se admission ekoso 2024 wo jinipa wa we senior high school open first degree our health information management and as a degree our bachelor of diagnostic imaging a College of Medicine and Allied Science also so our science program be paying now person we top up na be medical doctor no admission ekwo e de ama no nti wose nkyeremu bia no bomodin ehwehwe no makira kwan e wo mail yi eso ana sentinten fidie so info@commerce.edu.gh info@commerce.edu.gh free commerce impeni form I was 0248456556 0248456556 and I say 0208456556 ofrepe College of Medicine and Allied Science impeni for ejo so eno ache no chano so ma so betu kwan wo mra ho nkwa na peso tu kwan dia Emax Global Link Limited Ghana fo a wo mo ekwa manone dodo no a wo mo edikosi Emax so eno ntemesra wo amanone na sa wodofo wo Ghana ha na pesa wo befa ne kwa Emax Global Link Limited afei wo pesa wo befa wo fa sibi wo odofo bi wo Ghana pesa wo to nsade frɛ no besra wo a Emax Global Link Limited ebeboam wo mo nwumadie mo no wo sei sa wo pesa wo kosua de wo pesa wo kwa business wo konsra hwɛ abusua bi na to nsade afrɛ wo anase wo pesa ye relocation wo ne abusua ne nyina tu kwan na mkɔbɔ mo sesen e wa manone a Emax ebeboa mo papa work visa assistance study visa assistant and afei study and work visa assistant ne nyina da wo mo so wasene e wo sa kwan ne so wo permanent resident application assistant so a won be hwe aye bibia kama e de ama afei wo de wunya ya enka be fa wade ne adoption so e de nya wonkrata e wa brochira ne nyina da Emax ebeye e de ama mo amokonsra hwe no flight reservation and afei hotel reservation obe ne nyina kama ansa eno akodu broni krom okọ Canada, Germany, Netherlands, Italy, UK, Australia anase New Zealand, Mexico and Brazil dia eye Emax Global Link Limited Kumasi Asafo one Senate office NAD and hwe enkran one Wager White Cross, one West Africa Decotals, and Edi and 0205874034, 0205874034. Ye kwawie ewo Power Specialist Herbal Hospital wo de no eye kompo ehyew minimu ya na eye kese enu ahodo nyina wo de bia kana so kompo ni nyina na enyina fo ni kire mu ewo Power Specialist Herbal Hospital afeyam cross stomach ulcer de ne kase emuobu emfa ho ene ba bia wo kase ne muabu ni padua ne ba bia ye kase ne muabu de Power Specialist Herbal Hospital wo be de bibidro ebetoto ankase ni nyina da emenompe no enkwasa ba mu biem afe sciatica ediribi na nansan esan to ase wo no twetwea na guso a etwetwe wo won so so a wakwaye scan ama doctor ka che se wo brebo na ahonhono bomaden fo ni kiremo e wo Power Specialist Herbal Hospital afra se nkwa no moje abasobode se Ghana ha sei asoye a wo mo de bibidro etu hepatitis ase eye Power Specialist Herbal Hospital enu ti yade ahodo e ka wo nyina yemfia ni kiremo e wo Kumase wo mo e wo feyi ase Lake Bosom twekwan yi aso wo ni Jasbro filling station edi animhwem afei enkran fo nso ye kwa benya poku ase ACP Main Road Takrade Power ewa Anaji Estate woni Anaji MA Primary School ena edi enhwe Dr. Akosua Eduaya ase frɛ no 0244544422 0244544422 Sweet mommy nyame sha ama edase papa pa na okwa enkodi fufuo na ansatwen ansa na ye nyina yampo fufuo na ready on you're ready to know Marco. Dino. Papa. Your sister be a surprise. Nyame wone ma o. Nyame wone mama. Na your sister na ye kan asem no. Wo kan ye kan asem. But your sister no adom aboa ye. Papa Ose okra nsem
Predwan. Pole. Friend Predwan. Pole. Nipa baako. Okra ne nsam pole. 10,000 Ghana cedis. Sesiao. Ompenidi. Ono die he. Sister. Pedede. Pedede. 100 million. 100 million. 100 million. 100 million. It is Sikano. 100 million. Yay. Oba pa. Onyame shira wate. Obe shira no. Amen. Koso anya na doye. Amen. Koso a. Amen. Asefo. Amen. Bia Christ. Amen. Radin koso a. I was saying. Radin nyina ni da. Ema da. Ebi nsi na brabo mu da. Yeah, a surprise. Shirani de odwini mobroni. Ye ni na shirani de odwini mobroni ho na nyame the food yani ka kokoa. Kokoa enu na ehunu. Ya demu nyame besa ya kai no. Obi wo bi che ye nua ye o. Obi wo bi. Eche ye nua. Tutugu eto. Obi wo esese wo yare be esese ka di kunu enkuno. Enka na ko wo hwa no. Wo yi nani. Enka no. Wo hwa no wo yi nani. Obese du atem kra. Eju se de bia me ka se oma eyofre o. Oma eyofre. Na wi nu pra se e call me. Oma eyofre. So bi o ha mama. Obi o ni bi. But ade ne hye no so se de owo bia na onfamra. Ono na ya frɛ no. Na obi o mama wabu na eni che bi obebu no. Yes, that kra ka ho asem kra no. Wachi wa bibia no. Ya be all the chill. Was a really much. And the who will be, will be. Na me de bia me ka o me say na ye hunu bi atete bi obi anu wo ska power sisi ada wo ka yade enti bebre wa tonto ne ne manyina ne hwe no yade store yade no kura was background zero enti wade ya no anya adoye enti obi wo adoye de adoye onye bi da owo bi pa de bia na wo mu a wo mu ye ka wo mo no wo mu na de bia wo mu yi nyame be ko so e ka wo mo no wo na o mamia wo mo de ne so nyame be ko so e hira wo mo nyame e hira ye sister wa bo ye ni o wa sis just say when ya chi di da nyame hira Marco we dey settle Mary so obeba Mary say kian ne king ya wada obeba because nsem bi o ha say Mary chechire ye mu na ye ti ase because turumu ene twa no difference wo papa nti ye say ye hunu ba bi kura odi wura ye odi ne kwati ne wura turumu so de ne nsa ne wura mu za ba ne wura mu o ba bi wura ye no aye mienu tokuro no aye mienu enti se ye hunu tokuro soro ne ye hunu tokuro fo na ye hunu doctors no that them ebi ba sa ye perfect yeah fetire hwe ye so no call hospital only family who are living waters living waters if you chire ye ko bi ama doctor biem am ye hwe ye anokra ye di kan ye wura ho mu ye hwe ye so yeah se kwa da ba ya o se bi o se ye ya ba ene ye de koye ene ye kohweye ye bi mu ye hunu bibia ene ye de koye ne ma doctor ko gina so ne ye de koye nti ese wo de ne ba doctor corona wo kire sa ade no ene nuru kra wo de ma report ye to so say ya fa kra no utu ai ni na fa bra because me no ma ko ntwato so ya ena me so me nsa anyi ni pani dabi edru sa menyi ni pani mean to mean sign bread da mean to mean sign it da because me na kokra o ana minim sister bia no na ba no masa ono so be ma no sa sukuru no de wura sukuru no de ra o ya no ka cha me mame e ya da no de ne nsa ne nam etwaba nanim
o ka na ne maame se froko asem kese na wo ka asem kese na ka da patri kotom no maame se ye maje bani so enti bibia tumisi enti Mary ma bibia hawo entoto nsam ne papa so nyame ya aduma ya wada ko ejei na waba wo de bra ma yenhwe saade ne si ya mpa ne si ya ye beboa wo onye obi enti ne wa ho ye boa wo bia adasan ye boa wo bia wo de hawo ne kire wo so a turumi kabra enti wo ba ye ba beso mu e wa ha ye wa asokwa mo ye ne nnedi ehwani mu ya bro san no so ya to ho tiles efe yie enti wo de ma bibia hawo asem ne hawo a wo de bra Kumase mo de Kumase mo aha stadium kwan ne so eno ane se wo fa so no waba ye beje wo fefefe na mo esese ye de boa obi a ye de aboa enti Mary me ha ho kra na asem no ye beka kosi na ye wie ne kama de ama abusua no me sra abusua wo mo ta Mary achi asem we mo hwiri nkogirem ana mumra e ma mo nko Mary enkodi a kire bia twaso sabusua ne yesa na mahu nse ene ntwato so bi na omo peso mu twa ato ne so eti sem abusua ne nimu a omo ni a kire boko no mo ma Mary mfa akora ne mra na asumdue emra boko mabusua bia mehwiri nyina asem nim na yenwie asam no brew ma komidase obo yefu tiatia break Isaac Asante Isaac Asante was in an offian mo send 200 Ghana cedis ye mo ndi nyame sure one kind minimum so we can say acknowledge microphone no ya acknowledge no Marco o se ne kra na wa ma yehu na Marco obia yentumi o yeda obia si 50 pesos yeni so munyina si yentumi yes yentu ye kabom na Marco obi 50 pesos obi 1 cedi suma obi Ben Pakoro be who say Amade na ba ye kan na ye kan say ye 50 pesos de ne 1 cedi de ye bo mu nyina di e be ha dwene enti ye da mu nyina se ye mu ye nyina ye fe why enti nye say ye nyame onshira why nyame onshira mama tete me ka kire ababa wa ni say se woni nyina so bia se ni kunu abrante na aya akoda isa ye besere no asem se etimi di nipa to afiase etimi di nipa ko gina ba bia enye na ni nyina so akogina ede na asia montumi antena se mo be ware na mahwe akoda yi o se we be fa no ko na we abefa no ko se we obo ne tie o yesu oba mo ne tie enti akola ne ba e no o se yedi mo na dada fa me to nti dada ben how you know say bia was so prepare to no man for ye dey you na wo ko busa ne sansem na jedi na wa jini ne sen e bia na wo wo so dey mo e na neka wo se ya bo e na wo ye wo what is that 3 years ye ba srem ade we asem se wo ko afiase amama enipa bebre nya ni yo innocent people oh nti abrante no nani abrese wo de yaw pa be ye nade a obi ba mo fi page ni hwe nani da so no na ekobasa na akwala na mo ha ne daach ene akwala aba nso tofi ni cake ni ade no oh me boy hima ya ba sramu e basa na mu huna de kronti na doctors na ba ye huna de kro ye ko test ye be mu so obi de nsa wo no say ni nyina e be show ye de nyame so agya tun say ya wada obeba ya wada bra na ye nko ye nyina ye nhwe ye pa pamasi be na nja to so eya ye be sram mama de ya ne say we wo be kan ya wada na to say ye bu so ba me de ya say mama be ma no ko ka say odo ne ba no me cheche na me ka say mema bebre omo form man ko aye omo bebre ya sa e no so no ba na ti me pa cho ni nyina mu no kra no mo kra no na mo de ye kese no because mo de no kata ne ma so ba me mama me die nie hospital ben e na as
little as akra 3 years onyaye na se sebi obi afa nimpa doctor ne beka se ene machocho nrama mama uti oba ne ka se ase ya wada obebe ntimi mpese mekomu too much na ko ba aha enti me de me mesre se wo de hospital bills ni bibi okoya ye de man no on fambra ebi kra na de oka no kure wo mu sane ana se ebi enti ase ebi na anko because so mo ko pramso aha pramso hospital aha ene definitely so ebi na nyame adom ne anya doctor bi no achire mu achire ebi na bibi wo ho no ma ye kra ye ni mo obem ye hu a ye se pramso hospital ho no na anko ma me ye hu enti o de ma mo se ya wada obeba me pese me de nyina hye fridge na ya wada oba na ye hu ye de pomasi bre all right ye twa ye homra na ye ba ye be kwa homa no so ma me mobile phone lines na za chiro to enti no ye twa ye ho ba ya na won so wa frɛ 03224 98035 03224 and 0243114497 bi na de ne serera ho be ma bi na de ne be ma ewura ho eye efom agudie ana wo ma me so ohunu ne san because wanyi ni bibi ni a obetumi ehunu me ba cho no de wo so ohun ne nsuo no ana ohun yi ana obo mama ne ba to amfani nsa enwura akura anase wa hwe na se ehunu se kuro bi kura wo ho anase bibi wo ho eno de wa me ba cho wa hwe enti wo no sa problem we wo frɛ oba ne maame me ba cho me de no ko ho no straight adana me ba cho ani okay ana me kwa ya me kwa ka kire no enti me kan no kura no na ye ne sere ya me ba afia wo sa frɛ me ka kire me so wo dwale akura no wo de ne nsa wulu anase na na se ne nsa ko wo no dwale akura but before wo de before wo kwa fa akura ne de wo de ne nsa wura mo banase a na enko me ba cho ne de eno de wa nka wo so obisa no because wo de asem na ebe hye wo papa asem we nya asem kitu asa ni soso wo de be hye se wo be fa akra ne ko ho nchen 4 days no akra na se abie ensuo bi firi wo ba enya nika me ba cho enti na wo so obisa ansa na before akra ne wo di akra ne breme no wo hu bibi sa won ho ye be ba na wo se akra no ekoye no asem be no ka che wo maame wa ka che wo maame se obusa ne se ukọ ewudi dien ana wo se me ko emidi mu oba wo no me ba cho ani ana da eye meto ndu ono nso free hospital ba ho mo baaye no asem onu odi nkan kan ansa na obeka doctor ne de na wo kan no nye se akra ne de sa asem no kwa wanka wanim me ba cho da oba ne mom na se akra ne kan no no ka kire wo me ba cho ani se obisa ne se oba wo ndie na odi me ba cho na wo se odi mu ena da de ne nsa ye ne to wo se da ye ne to da ye ne to me ba cho ani asem wo so ka me ba cho ene de minim ana wo maame wo mugu ne to me ba cho da ye no wo mu dwan no mugu ne to me ba cho da bi enti da ye ne to no ase ya kire sen me ba cho no de mint kire ase na wo se mbisa akra no me busa no wo ho no tama wo ka che me se na akra na kan timi musa me busa akra no akra no entimi anka asem ne biyo ana akra no so wonya akra woni ne di nkoma obetimi di ato ne tirima na ono kra no na no nhye dante sa enti won tumi nkasa asem no me pa cho da bi se nei se ya frɛ omo aba ha no ne ya busa omo a akra no entimi nka sa asem no biyo enti ususu se o ma me ne ka hye na no so won ka na me pa cho e bia ense wo kra oba no ebeba na ye investigations e wo se ye nyina e de afa case no we di ni ba bia frefre your son is coming straight. I'm saying that I'm saying that here the meeting. Not this year on the 9th. Now, me can't just say your name and you say the air cost on the prayer. About the year you said in the prayer. On the 9th, I'm here the mission pension. But on the 4 days time, I can't on the 9th for me on the 13th. Remember, what point school now over here. Nyame kuto nkamuto priya kola no bo but nyame say say abena of force me say menye no na dia kola no kan ni kan na dia no nyame enshaw ye da nyame asenso se wama wahunu wadoye no eso emfaso nyame enshaw bebre yo udini ba dia fe me papa Anybody tell me more? Mejo so. Ayo bako je fesi atentu ma kempa baba mame. Na semi klima video na me no after.
yes na ya me aduna metia ye ye mi so ene me dina papa wo ye ene ma papa di pawa ene o be ene fone ina eye de bia o my Ghana ene ye ku fe bi na me ene ye bo abaso ene dina bia udi ma kodo pokuni makra nyame ensha papa kwadwo poku nyame ensha tonsofo nyina ya chiachia mu nyina 0322498035 0322498035 and 0243114497 odi ni baby afrefre me mami akosu papa bie original naija papa bie otobrosie oposi nere me pacho susgasunje enka pastor Jesus to be papa bia ne kala to susne pebram amintia me amku hene ana sare si di okotwi nse ma ikuma so je usa Nigeria ho best unit to ho a wato sika amintia am to papa obasha e okotwi si asemani ho a oh me no kwasem ne se mini abe mo de ni be me kasa because we miss etes so bitimi ye ne basha ba na mprebi no se emanin bi haware no ekwa wiye se ya sabi mprebi ase enya tamfo ti se abofo na ba be kasa dad ne saka no to ana so pa na to mana no nso ntire se sabi di ne gwa to mini abe me because ensem ne dia so ti ne dia ni fe no me nya sure se papa be ti asa de mi se me ya ba mare die sabi mprebi asa udi bata edi bi ho hote ti so bi se dia wo kan na ya no kwa bi kasa so se papa mi si bi abra Omra no be san ho ko me nya sure be kasi su dia say papa ne nya sa dia no me da si prima na me ensha within baby afefe me ni aba papa bi within baby afefe wafa kwata bomodia na sign efre biemu within baby afefe. Hello Marco. Yes. Marco, good afternoon. Marco, mame komani Vidiane Anuska Blanche Atosu Israel side. Marco, yenu aba no. E probably will tro because oba besia oba. Ya fa ne to se ya fa na fio. Ni e fe bra wo si wunya lolo fema. Na ne oba ne kwa de na tese oba ne kwa awdo no. Enti oba no oboa. Me de onya meka na asem ba ne nsem na wo keka no. Enye no kore. Na obanzu na entro no ta to be man so dia ene ye nyina ye fa nche no mame me da ya wade ye twen no na me ensha papa ye twen no within the baby afrefre mommy is the best mommy the whole world and we see no aye piso ye pa ye hunkla ye hu ya tene that's it amentia prophet wa na amentia ma ofri ya yo na munku ma no national no do mahama mommy ye make am say that am ka say na ase awalija ye ba aya na nkwala na dantemo no ankwala ne ba ye problem ma awofo ni mi yenu sa isi akwala yeso aka say we da ka say won kan say sa na etan be create abeto akwala ne papa ne ntem ade na ase ema ne mema no ye ni ye ja ye ho a ye man kwala ne da ntem no omubo mbenya studie wo ye ni ye ja ye mu sa obi tin ga ndi stable okla no wo di bi beto bian e me ma kwala ni sa before for me no wajai ade na bi before ye nim sa de we say sabi ye nya ko kwala ne ba akwala ne de woni asudie bia wo abrabo ni mu e on ye ne ente en wanse a eni kwa sa akwala ne be so pata le se on se me mu kenyina akwala na bi bu sa se akwala ni da te yes because say ba say ya akwala ko na me kasa ya o pa me to a papa na kwa ya tai ana de maami so so awo pie akwala so kwa kase say so be kasa say ya yes sem bi ase kreti asem bi e bi ase akwala na bra o akwala so ni kwa se ate to di won kan kontompo eti e be share te po awopo ne papa ne maami po se ye ntem ne se a aye ni kwa se na da ye ntem no e ba be ya sudie e be ye nnome e be ye wo hawo e be da ye ntem ne sa akwala no ye hawo le da ate ye tete ni aba o de se ya wada ne ibe ni bi kwa se ya yes ibe mu di ntanye wo mo so beka Mame fadi otwa to cry. Yeah. We didn't baby afrefri. Mini aba papa bi. Papa. Mini aba so wo ko fiase no takwe. Ati abusu afani so for kwata me na metwa to onya abotema no mkasa kakra.
me aba me hu ne se e ma no ekwan a ofa so ja wo ba no wanya ne kwa papa so eni ti no oba ni pasem bia dia to be ma no so tuma be ma no so ani mogu ase be ma akola 2 years die abem bia mu kire akola 2 years wo be gina ma bro ma me tie sebi o ma me adwum nka no sebi o ma me ni wuye no be gi akola 2 years no de na kwakoma e bia wo mpra na se obi ni na tra de enya adwuma iti se bia se ni ye bi ni su bi no aye wo ba no e no pe so twa to no so a ye nua ba nso be ba de wo mu bia no won ka che mi nua ba ni abedwafo won mu kwan on be fa so mi nua mam de omo aso no etie hetia enye to de wa semba ya me ase wudi bem ni epeja wa ti agogon dadi de wo mu bia nua ba oba won ka wanya no kwa pa so a mi nua ba be ka che se kwan wo fa so wanya no kwa pa so wo hu asem o be ka che na be ma no so se no ko bi wo mu a nye nya che fidie na ti ni ehu e da se mi nua ba papa bi Yami ensho fa kwanta homane so ayehye obi apeso kire na adwena sem we hu na so bra no so asonti me se wada pepe me pa cho bra na ewie abusa pe ne Samuel Champon pepe omo de yen ekọ agudie mu nsem ne ekotie ye wada case we betra so enti ya make time with us.